Oman tensi. Oman tensi dintinya dia se obeba. TMA Obana na oti fi ho na ode o se on na de ma na uli ni ban ho na Obana budi me ka se na wo so de ma bi ya be ma na wo sa de Obama ni ti am obi na o se enye no kore na Obana budi ya budi ya na bi ho o dan ye nte o dan ya ni nti ge no dua na ekun ge na wu na se ye ge no na ede wo yire no ma be ma no ma no ko da ye wan kana se no ti ge ni bo ni hu dua se no na de wo yire no ma no e dua ni nya ge na se wo I see enti wuli ena hwan biem ya afepo wuli ena yi na Nsem me ohonum no ese ni sister kunu bi free Dubai aba wa sore bompae wa sakara sele kai me see gozo wi aye kwa sore de ye ko pa obi foforo wo ho enti o kan sa no o ka se ni sister ba ko free Dubai aba ni kunu free Dubai aba nti o me enko no me enti o me man kwan se sister ba di akọ no so ko ja ani so ko fa mate ni bi ho no ma o sole anu ne ne ko dan 3 days o ba na no more de ba se ni bi free Dubai so be man no man ko la ne eta dia wa jun so gumu de o shechiri no de ba e de no ka ho amensa wasa ko fa mate ni o ko ne sister wa ba se me ka ni sister no e fela ni na o ye na mtrekin se di se ni ne oba ho na bi abobi abebam ti di se the crew no ka o se oba no o kwa se no no ani no ko de ti nya se yi na mka se yi se bi obi nya wo no so di oba no o kwa no o ko na wo pe sex pa wo hu Akoma ejo darling, we never made it. What do you do? And I say, well, there be the me fi adrum ko bia. Born chekwa na otumi bosh of na chest na sa akata. And my car na akata. We ya ma check ya buy inside. The check e japo no the buy inside. Maria no surrender. Bo wan say na we kan ya na ma ho bo na watu ma na yira sa. Bo nti. Enya bo na meka. Aha, eni nti na me yes aro. Eni nti na obo so mo de pemi na me we wo. Ma me me de. Hey, mommy. Yeah. Umame kwamo. Duso. Druso ampa. Druso. Eni abre. Eni na wo. Akoma dance na yet mediatina. Akoma dance na yet mediatina. Akoma ejo. Ye ben men ye amankwa ye wono gwanya broken heart ya na. Me pa to esi ana e ba sa na broken heart nde nya me anim ni e ba sa me ye mo hyemi ana me so te me to awedi e wo me ho pa o ye me sa na me dwene ho fiti sa be ma me bi ti broken heart sa ni ba sa me nya fiti sa be ma me ka ya ka broken heart na o ti ase se bia wo ye mo hye nya sa ya ka broken heart ti ase anya na o chire okay. Because obi amobi be ma bi amoba bi broken heart na say oba bi ama be ma bi broken heart say ne ba to de minimum ni say bi am ye mo shemi ana say bi a bi e na we broken heart Akoma dance na yet mediatina all day. Akoma dance na yet mediatina all day. Akoma ejo all day. Never made it.
Mama, my son, the one. Then, yeah, it should be crying. I'm to me about the crash with them. No, banner from Mama. The same many which me, cover my man and pair that's Mama, from the Gusuno, a book packet me. Quite a chrome and by empowerment, and that's a condom now you shouldn't put cardia. Said you don't find side you for 9 years, you can you book a crack. Never boom panning chain. Until last day, Mr. Sai, some of the quad Brusso. Or see, Madame for being a bear, the quad to Madame for me. Defa mammy. Now, the befa, but I'm sitting to an for a condom. Baby, the paper, yeah, you swear in our expense, you might use your boom panning chain. So you are no yash and panning chain. And then, and Prano, no more dance or more, Jimmy Fossa. One was your moon. Okay, send your Bama. Satam put a mama for them any other. Satam you put it. The 2 minutes that one at your bed to a football no Bible from Papa Diana again. Or see, I swap for 4 Bible from any of Brand or Bana when in Madame Passion. I'm in order for no Bama that cuttings no bannet and share. Ronica mean that. A bad son of me left you, not I can't cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sounds 0. Your baby, you saw on page my can now. I don't know. The man worrying rubbers and worry. I'm passing it with my bra. Nansan no go. And then I'll do at my intent. It has an answer by intent. I'm passing it with my bra. Nansan no go. And then I'll do at my intent. Akoma ejuru. Akoma ejuru. Akoma ejuru. Me never never into. Akoma ejuru. Akoma ejuru. and die. Uncle Pony me dancing. Me patch wine. Patch was sad and Dana so na much no kwa abrochi no. Until one no Nana Jordan so no sa osabe see me so. Enya asem ketua. Na enya ono kra nka. Nunu be ma otimi ka oba no fubom. Enum se ade oye me no. Ade oye won se o say so ya dan. But who's me patron many abre and nebia vaccine kwanya nsu. Say ade a o ma me ye do pebia ma. Say bit say Obama said be no be hia the person no da fa ho nyina ma me nufu na obenuma o ka nyina abomu o ka wo nufu mi ebi bo o ka bomu na wonom nyese baako ni mienu nyina wa ka abomu a wonom ena o ye be ma bi so a onye obi a wanyini de so ne ho odin wa ka wo nufu mienu abomu nufu ani mienu abomu e twi me anu mi si so me hu bi sada but papa no e ma mi say o ye be ma Akoma ejuru, akoma ejuru, akoma ejuru, never make it to This akoma edansiyona yet me diatina. This akoma edansiyona yet me diatina. Akoma ejuru, akoma ejuru, akoma ejuru, never make it to Yama munyina kwaba wiye de ba kuma 87.9 FM akwabu sam jumade braso makom age adwame de bremo baby awo bia sabre mesre wo so be ka me ho wodi waso FM na wodi wani so FM kwape me se no me yensa ebebo na yebema yemuso efredwa yiso nti free sabre ya kwai de me ne na eba bedi dwuma no enu nti bomode a se wunyi afidie no emfem free ha na woneme ebetra kwesi awieye yesi adwuma yesi ni akatua enu nti ye na yetu ase ese tim
ansa na yamemu so hyɛne nso ɛma me sɛ akoma mu nsɛm dwumadi a wotie ɛwɔ Akoma 87.9 FM no etwa ne ho a Facebook ɛnam hɔ bi ɛno nti wobɛtumi ama afɔ no so na wakɔ Facebook Akoma 87.9 FM Akoma 87.9 FM na yɛ viewers a mowɔ Facebook no mwada ama yɛsrɛ mo mɔmɔ mmɔden asɛ mobɛfollow yɛn na mo like yɛn page no na mogya mo comment ɛwɔ hɔ na afei mo awɔ so ahyɛ ɛde ama yɛn sanso ɛna YouTube ɛyɛ Akoma 879 Akoma 879 subscribe bia notification bell no so ɛbrɛ so you get notified share ma afoforo nya bi nhwɛ ɛno ɛyɛ wɔn a wɔn nso ɛhwɛ yɛn ɛwɔ ɛyɛ YouTube no mon subscribe page no ɛmfa ɛma yɛn na ɛntumi ɛmoa sanso ɛna sabre deɛ ɛdɛm live ɛwɔ Techimania na ɛyɛ Free FM 97.5 wɔn ɛde atum live ɛwɔ hɔ ama yɛ paa Osei Chrome TV ɛdɛm live na ɛbɔ dɔnko nso a onua TV ɛde bɛtum live ama yɛn midin no ɛyɛ Marcos na akua koko wɔ ha sanso ɛna Pastor Julius Naba Sikapa ɛna Evangelist Samuel Mensanso ɛnɛ ɔwɔ fidua yi emu na Ishmael ɛbɔ yɛ Chidom ɛne Adɔntene deɛ Feliuchi Nana Yaw ɛna afei Kobe Tuesday wɔnom ɛde yɛn kɔ social media saa bere yɛ team no nyinaa ayɛ set ne deɛ na kyerɛ sɛ yɛbɛtumi ɛde adwuma no ɛtintim so ansa ɛno nti yɛnkɔ na ɛnra yɛne yɛnua bɛrima bi ɛdi nkɔmmɔ ɛwɔ fidua yi emu ɛyɛ wɔn no experience nneɛma bi a wafa mu tibea bi a wɔkɔ mu ɛna ɛnɛ ɔpɛ sɛ wɔka ma ewiase amansa nyinaa tibie na awofoɔ ɛde yɛ futuo ɛma wɔnom ɛma awofoɔ ɛde yɛ kɔkɔbɔ nsɛm ɛde ma wɔnom ɛma na yɛma no nso a wɔn ɛkɔ school no sɛ ɔwɔ primary sɛ wɔwɔ GHS sɛ wɔwɔ senior high school so wɔwɔ university wɔn nso ɛtumi ɛhyɛ biribi ɛfiri mu na wɔayɛ nida hɔ ɛwɔ ne daa relationship mu sɛ ɔne akyerɛkyerɛfoɔ relationship sɛ wɔne ne yɔnko asukuufoɔ no bi relationship no wɔn nso ɛtumi ɛnyɛ ne da hɔ paa ɛwɔ mu na ɛtumi aboa yɛn nyinaa da ɛno nti ɛna ɔbaa yɛ ɛnyɛ ne biribiara ntia yɛsɛ ɛhunuhunu prenu na nea wɔhunu bi pɛn no ɔno ɛna ɛtumi ɛka na afɛfoɔ nso ɛtumi agyidie na wɔhyia biribi efiri mu deɛ wakɔ awadeɛ no ɔno na ofiri awadeɛ mu na ɔka awadeɛ mu nsɛm wɔ obi bɛgye adie na nea wɔnkɔ awadeɛ da no ɔka obi gyina hɔ sɛ na wowu nkɔ obi da si dan ɛna wohunu mu nsɛm ɛbɛka wei deɛ wakɔm ɛna wɔka ɛde akyerɛ yɛn nti mamema na akɔ aba bio nua bɛma mema wakɔ aba ya ɛnama na apɔm te sɛn yesu adome ho yɛ paa ɛnra baabi a wokɔɔyɛ no na biribi abɔkɔ patro nyame ado yɛda Kristo ase yɛne wo ɛhyɛ nkɔmmɔtwetwe ase ɛnra na yɛntumi amfa ama awie yɛnti ɛnɛ yɛtoa so na ansa na yɛbɛtoa soɔ no na deɛ wode baayɛ no wobɛbɔ no tɔfa kakra ɛde ama yɛ kwan yɛ fa so ɛstarte yɛn nyinaa bɛbɔ no tɔfa kakra de ama yɛ na afei yɛaba abɛsi baabi a ɛnra yɛgyaayɛ no nti wada roma ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa da ɛtie yo meda wasene atiefoɔ nso ase sɛ ndra mede makoma mu ne ade a ɛha me ɛbɛtu edwa sɛ 18 to 20 years ni me mawofo ɛkɔ awaregyaeɛ mu ɛma ɛbɛyɛ single parent we nti na ɛma me ɛbɔ mmɔden ɛfiri fie me maame de me kɔtu school mu ɛde me kɔhyɛ teacher ni nsa me de me fi sɛ teacher ni student deɛ teacher ni represent me maame ana mawofo ɛma me ho fa me that very day ma ɔgye me oni fie sɛ ɔbɛhwɛ me ti ma me maame ɛnwɔre ɛmfiri fie ma no no abɛhwɛ me wɔ school mu ɔna yɛ boarding house elementary boarding house nti teacher ni na me ho fa me ɛna teacher ni no bɔ mmɔden ahyɛ me sɛ membra ne yɛ ne bungalow hɔ yɛ baabi a ɔda wɔ school mu na ɔbɛboa me ama me ho atɔ me nti ɛda edi kan no ɔma me ɛbɛda ne bedroom hɔ ɔma me eduro ɛma me face sɛ me ma yarehwɛ mu ana me wɔ mu no na anadwo na yɛda hɔ no ɛna ɔma me enku sɛ memfa ntwetwe sɛ ne bɛɛma
ɛmma no nti na mente aseɛ sata na m'adwene mu ɛndɔɔsa nti ne hɔ no na mentimi nyɛ ne sɛne na ɔno no ɛɛpɛ no nti ɛda ɛtɔ so mmiɛnsa no ɛna ɔkyerɛ me sɛne ɛyɛ no nti anadwo bia medi na ɔtwe mmienu wɔ ne fie hɔ ne dan mu hɔ ɛhɔ na mefiri na makɔ school nti ɛhɔ na ma metwetwe ma na nti ɛduru baabi ɛma ɔde mɛfrɛ ne sɛ aboduaba mmarima aboduaba no bi ɛna ɔstarte sɛ ɔde hyehyɛ m'aseaa ɛkɔduru baabi no ɔno ɔno ankasa yusu ɔno ara ne ɛbɛɛma ɛwɔ m'ase na ɔde nku ɛnam sɛ hɔ nyɛ ɔbaa deɛ no bi nti no ɔde nku na ebie ɛkwan a ɛne no ma me huhuhu mpanimfoɔ ne emu nkurɔfoɔ a wɔyɛ saa deɛ no ama neɛ ɔhaw ne yareɛ ne amanneɛ ne balɔk a ɛwɔ mu no ɛna mepɛ sɛ me nuanom ne me wɔfaasefoɔ na obi a ɔyɛ mpanimfoɔ no ɛma ɔmo ani mmra so sɛ saa adeɛ wei ɛde ɔhaw na ɛbrɛ titiri ne mmabunu no patro na sisi akra deɛ ha me kɛseɛ ne sɛ mmɔfra nyinaa du class 6 koraa no obi wɔ no ɔwɔ latogin baby ɔwɔ latogin body nti no ohu ne sɛ obetumi anya advantage on him ɛna ɔsan hu sɛ oni bi nti ma mefa akwanya wei so na memfa ɛntwe no ɛmbɛhyɛ mu nti ne mɔmi ɛno na mede bɛ hanom sɛ na kyerɛ sɛ wo teacher yɛ a wo maame ɛde wo hyɛ ne nsa school mu ɛna ɛde wo kɔkɔ wura saa tebea a ɛte sɛ yie mu okay na sɛ wo teacher ni no a ɔde wura mu no woda so ɛne no communicate mɔmi akyɛ ɛna mewie school ni nti no mennim baabi ɔno so ɛde ne nam sisi a mpatwɛn na woka sɛ balok ɛwɔ mu ɛno ne ɛwɔ ne fa sɛn sɛ bi a woyɛ a wonya adwuma nyɛ anaa ɛdeɛ ne balok na ɛfiri mu ba mami badlock no yɛ sɛ obi pɛ sɛ ɔboa wo sɛbe ma obi a ɔmpɛ saa adeɛ wei sɛ ɔpɛ sɛ ɔboa wo a sɛ woyɛ saa adeɛ wei a ɔntumi ɛmboa wo ɛna ɛyɛ balok number 2 in the sense sɛ nyankopɔn ɛyɛ n'akyiwadeɛ ɔmpɛ saa adeɛ wei nti ɔkɔyɛ no a ayɛ sɛ ɛfi ɛtale wo ho a ɛtwetwe nsuo ano so obi pɛ sɛ ɔboa akra na ɔte sɛ wɔ saa tebea wei mu na ɛnka no sɛ ɔmbɛyɛ wo mmoa nti sɛ ɔmo wɔ mu sei no mehu ne sɛ ɔmo firi mu a ɔmo yɛ osetie pie a ɛnka ɔmo mmoa bi a na ɔmo pɛ ne 10 years later no ɛnka batwa mu kɔ ɛno nti na mehu ne sɛ anaa meka ne sɛ ɛyɛ balok no ama no affect your life sɛ ebia adwuma FM wopɛ adwuma wonya bi ɛne ade ama na affect your life kakra mommy me de me hu ne saa teach you me hu ne saa because nanka me opportunities bebree eba ebia books ma me yade wɔ hɔ ɛna eba sɛ ebia me important like who people are me associate with ɔmo te a ɛha wɔm nti ɛno na ma me tell sɛ nti sɛ menya kwanya we den na esi me kwan a ɛma me ntimi ɛnyɛ ɛna me san hu no wɔ Bible mu ɛwɔ 2 Corinthians mu hɔ sɛ ɛyɛ nyankopɔn akyiwadeɛ patwai okay mpempe no ɛyɛ na yɛtaate sɛ wɔn a ɔma wɔ mu akyɛ no obi hɔ a na ne to kwan no koraa biara kɔsi sɛ ɔpɛ sɛ ogya ne nan koraa wɔn hunu wɔbɛyɛ na aba nti wɔn taa bɛbɔ pampers 18 years a wofɛ mu no wohyia bi da anaasɛ wankasa bi to wɔ saa pɛn okay mommy ebi ntɔ me because me enam sɛ me deɛ no ahokyerɛ na ma me kɔɔ mu ne nti no me fa me ho andwene ɔmo kuo no sɛ ebia me tu afifie ɔmo wɔ namfofo a obi okɔ wɔ tu afifie ɛna wɔbɔ saa bɛɛsi bra no but me deɛ me ma me ɔma me kwan ɛma me mpie sɛ ebia ahyase no ka na ɔma me kwan ma yɛmpie nti no epiepie no obi ka sɛ me mbra kra na then time na no more access to me number ɔfrɛ me sɛ me mbra kra na me hwɛ na no di sɛm ne me hu sɛ ɔnya mboa bia ɛmfa mboa me nti no ɛne deɛ me da awurade ase sɛ ebinom bobɔ pampers paa ebi bɔ pampers teacher ne mpanimfoɔ no a ɔmo wɔ mu over 20 years 30 years no yes but ɔmo nka mu no kware no ma yɛnyɛ youth na ye pejaba no
yɛnhu na yɛmfiri mu sɛ ɛyɛ ya ɔno no awo mu nko adeɛ awomanya saa haw no ɔpɛ sɛ obi a also fa saa line na mu na woyɛ dɛn wobɛnya saa ɔhaw no bi nti wokɔa na wokɔpem na wohwɛ dɛ wei deɛ mempɛ bie mu deɛ a na wankasa wafiri na sɛ wososo yɛ okay deɛ ne ma wobɛwɔ mu atil time a wobɛwu ɛna ɛne mo mimi owuo wɔ hɔ ekum nkurɔfoɔ pa but deɛ ɔmo yɛ ne sɛ obi ewu no for instance obi di 27 no ɔwɔ mu no wɔwu a ɔnka no kwae no anaa ɔmo nka sɛ wei pɔtee na ekum no deɛ ɔmɛka ne sɛ yɛbɔ ne dua food poison say ni na ɔmo aka no fɛfɛɛfɛ ma youth na ɔmo wu no ɛfa na because wobɛhu ɔbɛma ɔnante street ɔnyɛ ɔba ɛsɛ ɔmo nante mmaa no krama a ɔmo percentage no ɛdɔɔso kora kyɛ ɔmo yɛ ɔmo ho ɛma no but ɔmo yɛ saa de ne paa sɛ woyɛ ɔho ɔba a obi ehu wa no ɔmo suspect woyɛ gay no ɔmo suspect nti sɛ no wɔnante ne mɛma nante atwa ne ti wɔnkɔyɛ makeup bi akɔgyinagyina na ne mɔwrɛ bi a but na ɔyɛ bi a wohunu nti yɛwɔ apps a ɛtrake ti sɛ ne yɛnya Facebook ni wei no ɛne mo mi baako so TikTok over 80% ɛyɛ gay for ɛma me catch TikTok guys ne no mo yɛ sɛ ma wo ani ɛwɔ gayism ni mu na TikTok yes so over 80% promote social media social media no amba sɛ yɛmfa nye yɛ saa nneɛma no ɛyɛ adesuadeɛ advertisement fire research ne saa nneɛma no but na me di kan ne ndo sɛ Nyankopɔn ba bi ɔwɔ no bonsam so te hɔ bi enti no ebinom de yɛ ɔmo adwuma ebinom nso so de di ɔmo so adwuma wɔ nkyɛn nti mo 80% ɔmo de market wɔ mo ho wɔ friend say maso me so TikTok na masre keke sɛ wo ani ɛwɔ gayism ni mu a it will identify you say we or count then you DM him so go TikTok ɔmo yɛ gay nyinaa ɔmo wɔ hɔ unni mo nyinaa yes me na wo fa na me ɔmo aka mommy minimum pam yɛ big seller a ɔmo te sɛ me age type ya ɔmo apija celebrity for you some bloggers for TikTok minimum like minimum started 2008 I be pem satami omo di promote omo ene mami ade na ye challenge gayism no we person me na me kita iPhone hwan enti ma me so me upgrade me ho e ho na wo ye youth na o ma me fo wo gya wo ba na o ba ko fa phone bi aba fie bisa one so ba no na so o ma ne 10 cedis 10 cedis da be no be boa no a ko fa says kanaba akonya iPhone 17 yes enti se wo ma me no ma wani ekɔ no ho papa na baby okɔ fa ba no o san pam no wan okita ne on fifi ho no wonko eno sa na e first attempt ohun baby ama me na papa no etie nti mame phone no mon kan papa phone no so mon kan ho because nkola no bi o me innocent mako form aba na for bone na for me mame o mame kwan but school na me call ya me mame de me ko share teacher ni nsan eno na mama bewie eni okay nti ebi ho a wo na mo a wutumi koshia wo mo a oni wo ma ye bi sa pen no yeah mommy me wo campus class me wo school Kumasi class me pick baby am fa bia me hu ma me hu almost hu me a omo hu me omo fra wo say bia wo da so wo mu nti omo pese omo sign no ko ye ya na eno shia wo mo a yes obo otimi approach me but me muna manima obe hu ne say wo ye high phone bi obi ananum wan bu mienu a wanye high abakase wonu asem ye tan nti on ben e 2 times e 2 times na wo girl mommy sisi ade mini girl ade ya wo kondo say usati bia nti ama uhu oba like unye feeling bia ma no ana mommy but me more feelings for ladies but the attorney say me wo school no me na me kita for me ho enti minim say bia ladies no ono beka say e bia you know by her the appearance no me won say bia me ka me ntimi nhwe me ho na makofa obi nti see dem person me say me wie me school na me nya me juma ya but sisi ande empai bo say me bom paya na bebia me ho kafo no erade de no ama me because he say me per say bia
because of situation me kofa oba mommy minya the wrong person and I see me nyo oba otemase se na ebe ya obetimi ehu se ebia mini pay uni sikase owo sikase na mame ne nkambom na yen ko together. Okay. Uka say unyo oba obete wase no ukwa konya ebia oba bia wo past obeka kire ne se na wotie ana Mommy, I'll let it go until say onwa find it out because ebia me could date oba ne be 6 months na me come pastor ebia na relationship is up to 8 months or called me secret na echo. Yes, it is so the why ready na me hwe mam oba why ready so na me better me hu inti no with me past experience no me de ne better na ase na ma chichi ma chen say ni and then maybe a cool then time na me hu say why like why ready say ana the right person I mean no obeti ase sabre no mommy me I call a spade me mama say eye wo aka ye beku a yenku enti no meka che no say oye okay a fine onye okay because mama ndaso nwom because omo ma ware no kra ukoche no kra odinai na me a ma film nti de ma film na maka che no se ma eye ono an so obedo me ne me na atina ebia na oba no bedwen se wo de ono be ye emuaso keke na wo de akwakoye ne a wo pese oye ebia pese ye hu se wa ware wa frimu but ebia na wo be ma ono na wo do ne pa mommy be ma ya asemo mommy dabi mommy mitimi loke me ho hyedem nyame na abo mommy edu me bi anka me poison me ho because na nka sebe weed cry you see illegalize Ghana. How much more this and sanom wo ho e ma pe wo ho ade no mantimi an nyamu baako na sa ade we particular mommy ade we de nyame na me maame ye obi a otwe me ben senka wantwe me am ben ho a kameka se o we ne maame nkume ho ka be di ho bone mommy it's pese yeah e show so yes mintimi enye ade papa and I mean ka se sebe me maame nkoye sebe ye de omampani rigina ho ne de me maame gina ho a ntimi nka se sika ntimi ko fam ayi omampani dabi me maame ye me maame me maame ye me maame yes but who is okay me maame ye me maame no obebo me abo me but me ntimi in the exchange for me maame enye me maame de me nuanum nyanim se me maame de me fani ndi ago e de me ntimi nka 3 times ansa na mada yes on me nka measurement nka ontimi ntina what are last born na me ye second ye 5 2 boys me na me ye penny okay yes oba ne di kan na me no oba di mechi and obema di oba na chi no oba ye last yes but actually be a you can say but edin ubetumi adopa papa mommy mitimi do ubetumi mitimi pa and am cause so oba na eba na ono ni ye na obeye no ono start say o show love na and na be mama die no ehia no actually be a messy team like when mema die bi messy team ma okonkodo say be a obese yakowachi mommy babat eni nyina ye wadwen no like mommy na me date for 5 months ago ewo Akoma na lady no okoshia galamsey ni bi nti lady ne catch say I should move on and I say I should move on say na ma me don pa because time be na obey me and on that type file phone ni ma me di bi nti me say oye faithful nti me so time be a man ten kana I want to hear from her time bia nti no your restaurant you nti me time upon nti time be upon come nti me efifi na maka mommy na makusha because upie no wo hu a obefrɛ nti is better say obekase ma me call her say one cry ne dia mommy one do mo phone dey benya calls baby and I won to nti ma me no waye nyame aye no oba san no bema okay say actually be a any power where your feelings so said ye tie bia no actually bia ya na okondo say bia wo ne oba na se bema ebehiem eya na okondo se wo ne oba
ebehia ma na so kondo se bia it won't be 3 weeks 3 weeks ni and I'm fancy be 2 months mommy I can't stand cry I can't stand because since Uncle Fu we moving which means stand me per se like me here oba I want my sitting like because me per se me ne bon komo oh baby I mean we say me ni say and I said me come my dream nyina actually and my mommy me for my dream nyina man say 100% me man at least 65 70 yes and dear me man mommy dabi obetu Akoma no mommy enye Akoma tempo say my dream because oba dream no enti so be my dream oba dream enti so be my dream enti wo be man o kakra 60% now 40 na ka wo be man also they check oba no na adwen no said the all can ene wo de no eye okay because ma obema ye upper hand to oba yes okay on the na me can say on say yani a me no menye lesbianism da say bia me wramu pen e na me say me mpebiem e na makwa akọware a e bia me te hwa me kon bedo say me ne oba ebeye bibi because e bia na be man kra no kokohia no kra no sade na oba no ne me ya bitumi me hutimi sapa me no e bia na be man kra ntumi nye e ma me ho sapa me sa na won say ade a wo de start ye nso de eno wo tekam o wo tekam enti e bia na wa ware kra na e bia wo ho a sade na me man no omo ye no say no ne ye kama chen we no ntina na me bisa sese kwakono e bia wo to no wakono ba e ya na e ye wo se ne oba anasa ene bema mommy any na determination any prayers because like I said earlier on a demonic and it's a demonic when we say demonic nyame bi uti ma bi wa adwen no nko ade e so ma wani ye den eda because enye ayiketua okoketua enye okoketua obigja ho say ya ayeso obi agya ebayi na o free mo no definitely so ma wani e big digidigi say na me ya de we when am pese me free my say ko try exams I pese o pass unim say ukodi agra obe fail so unkodi agro obe den obe make sure say you stick to your books sana we no so tie because ma uja ho kakra bi pe obe san kotom easy when so de wutom kra de ne nka wo na amphibiem ya bedema ye hu fi ya samo na ukwa sorry mamba chai oh okay ukwa ya che me kopa no amu ne wo metoye sorry na amu ne wo toye oh okay na uni obi ayesa ada wa sorry debi na sorry dem nso ebia obi ehun se muhu amuhu nti obi ehun a wo hu se abrantie we ye bia wa ba on chance person no ye me pacho debi ko emre bi na make kan de se sofo no kra no a wogina edom animu plichie na owo yere wo ma fefefe no se na wo ye ge sofo no ankasa ai wo di no to ai nkran wo di no to wo di ba yi to so e di obato so the sofo yi mommy omo yes no omo ye bisexual sofo no yes bisexual no fa ni mienu nyina we no omo kokwache no a chese na nim agu ase a ne yere kra so nim na ne wo bai ne nkra nyina apake omo ne maja omo di free sofo fie ko enti no ebi ho ebi wa sorry ebi wa sorry o ebi wo na won share bi mommy me ba school Kumasi an sorry bi a sofo na invite me amekono bebre o nti mama ka yeah and I'm say me nkwa sorry no kra bi me nkwa so di nkwa ne gwa sorry dem no and mommy hu especially omo mtoto nyom ne kakra na yeah se atade a hye ne se ye trikota se ye trouser se wu hunu na bi ededa na atitire ye ne boss wu bom sa ade tutu mani sentini ya sa wa sorry dem no di grapia no to dwom emu ayo doctor mu afisia pa na pom ti say ede nyame ase eguso doc yankwa mama chi otiefo nyame na me kasa face
Say him number. We Afraid I give number. But you wait Dr. Grofa. Aye. Yes, and then the other some of my Ba be chia do atiefo. Sabre Dr. Grofa trust. Simaka kre bi fati opomden ho asem. Okay. Grofa yi mojedro e di ankase kuku. Eni adre fer xylem, afraye Grofa mojedro no. Aye mojedro sonko obi obanu bia wa dance po di fadre ho. Okay. De Marcos nyame adom. Wa watiefo mo na to andro ni maye. Mo na ton. Mo to andro na maye ma na ye fe. Drone kama. Ye ba aseda na wo se de ma wo. Efise de obanu mu a ne ho beto no no wadi ho adanse a kire ni nia. Sa Adanse ndi bebre. Obi si na ni su bire no. Onum Grofa Magedro no ani su bire ne ekọ. Obi si dura na dura wontimi nna. Obi ada hwa nkromo no wonde obi ne koto a ne wamina beto a. Onum Grofa Magedro no na ade achi anje se be body prum ansa na wasori. Obi se aduane si wo a ode ne sabe wo mu saa wontimi ne di. Obi kura de o se ahoye a ne honam nyina ye ne ya. Idura na pa obi asori kwa adwuma no ase kromfo a yabo no. Ne honam nyina ne nkotodwe ne sisi. Onum Grofa Magedro no ya wo ne nyina ekọ. Saa na tie obi se mpompo bono na epai Onum Grofa Magedro no pompo ne nyina ahwete. Obi se odware wi age so okopa afe woni adwene ho. Onum Grofa Magedro no ahohene nyina akọ. Obi se wa Onum Grofa Magedro a no nim sasasi so a de bi we friend atenka feelings. Kopim se Onum Grofa Magedro no hu se atenka ed. Enu nti se wo tie radio no a ji number no wo hwe TV no am se ya fa phone twa be fra TV no se de be ya ko pharmacy a wo mre Marco ene de ya betwam ana de ya betom a ma Grofa enso to eye menstrual disorders insebu mu hawo ekwa de mfie du no mu ne nsa ene moja na ba ani ji aba de afe da bia e ba ji so bo ne nsa no ene wonte ya oni biem Onum Grofa Magedro no de ba tot e ba ne o kire na etwa obi ye ne de na wotwe oba bi ye ne menses na wotwe mienu Onum Grofa Magedro no ene e ba nanso ne kama de yi clot ani tuntum no ene ani ate kama ti gi number no ne ento ankomo ne so 0244 59 65 32 0244 59 65 32 Marco amanfo busa se doc adure di enwa efise na mensa ne menan na yetitriti obedi hu adanse no ameto Grofa Magedro no ekọ na die na kofa saa oha we ba de da bia e ba e kase se wanum Grofa Magedro na wonsa ne wona yetitriti na gyae a da onyame ase efise basa da sra de bone na efre ne cholesterol no awuro ni pedua no 15 to 20 years nti woni wa na ti nti hu yare ye de bare dia doctor for to ni dini silent killers edo ba koboko wa bra okra onye ready saa yare betimi de wakọ to hu so wonsa no na yo titiriti a de ya kira wa ne se sra de bone awura mu na awura wontirim a efro wo so ne nkaibo a ebo ne se no Grofa Magedro no nenyi srade ne frintiri no se de be ya enkofa ohaw brema efise yare ye de ba no doctor for no friend ba ko depression heart attack stroke septicemia saa yare betimi de wakọ friend no Grofa Magedro nenyi saa srade enfri ni pedua no enye saa na srade ne tantiri no che tantiri no cha de yare kese ba saa yare ne fer atherosclerosis edu saa bre no dia na che mframa no na friend oxygen no enu wadwene mu ntem mframa oxygen so woni adwene ne di dwuma nti adwene na nya oxygen na mfa ni di dwuma de ko ba ne se adwene no cells no statisi ewu ti de so wani de so wano de so wonsa de so wonan ewu a na asem kese aba pressure ba bede wani so fi sabre akoma no de ahode fufuro ne APM moja no efise moja ne intimi nko ti sa speed na eba no betimi ma pressure beto wani so wano betimi achia wonsa dompedi mu na da ho wontimi pagya ene obetia fom a so watia fom so inemu aye netofo Grofa Magedro na yi saa srade enfri ni padua no yesa na srade ne foro wosoro koduru wadwene no na adwene ntini paye a doctor si wanya stroke agya okra se akonwato dem na otimi koba kra na tesen na yare akonwato Grofa Magedro no na yi saa srade enfri ni padua no efisa duro na friend xylem no ebuwa yi srade enfri ni padua no na kokoo ni so aboa ma moja di fusa ni yi Grofa Magedro no ebe siesie kama Grofa Magedro no eno ni adura
One no more esa yariano, na science is nipaduano, and manipaduan air kama. And no thing out to a drone grow fine. Nini fe, nini kama. Nini sabri, although a whole ding in a pesikai, and kotom rebi, ma for pensions, cano, sign fan kotonro, hence our hoyaria. Yasabsebe, when we go from a yadono, a bebwell, a monipaduan air kama. Yes, after that, go back to hospital. Dr. Bakacho said, "Debbie, we afraid sodium, a costro, it in many inch in cholesterol level, the costro, it in a mono, and one many beam. Sugar level, the costro, it many years each review. We a bema would do such an umbrella, we a dear members of the coffee. Bema we, name one who are dear, the Pedriana, the Amarcoman air from Primojan. Go from my Yadono, said Beba Bow, as issue among Pedriana Kama. The Bia by a castle, whom son when I would tt. Man can say Anna and Nacho, be jao no the pressure, this to create our pine. O Honors of Hunam yo ya, or Posun yo ya, it ran a draw went to win that. Adrianisiwa now boon and the a area, go for my Jadrono. And pompon a bow, near pie, a bow, a bow trimo, a duo, and ever. Who very now their feet drew one a area and go for my Jadrono. We your bar and our bear man, no, I think Cartiera should go for my Jadrono. Yet we are manum, a drain to much reading Dr. Mensis Precope. The enfear do no money and a baby drew. The enfear no one mojani aba. The a cloth and any aba. And the customer will say, the why the family plan and a way are washing the mojani and mojani man, or no go for my jadron aba. And Yamiadum a bad day and also fish no madono, our Woodium, and my BBI a come. We a bema so a catch row, Obemano and Yedum pity ship. The intini and a moja firm. No go for my jadrono, no mojan found 3 years after Obemana or Joso. Baby a to draw beer, baby out me free, baby out me free beer, Bura drugstore, pharmacy, herbal shop. Yankasa workers and Nama air to and Bruno, which ya can know to be. Name so beer 2 at 1. Mr. Santa Regina, Quatafu, PFA pharmacy, Tafu New Road, Ubeyabi, Mr. Heba, Room, Angelos Room, Apidanco Room, Qualinaco Ashtown, Rezaruka or Kewo, Tinatex for lie. How may was a for Polly Ubeyabi. Saxeba, Patassi Blockhouse, and a nation of Patasua, Costa Pharmacy Pampaso, Yellow and Orange Momukum, Smart Heba or Boise Santiago Ubeyabi, and crying for Moko Kanshi Drag Lane, Kingswalk Heba, Tinatet, Nanabuache, Angel, Ruta, Repass, Halos, Omina will go fine. Asama Foko, Ekus Pharmacy, House of Drag, Udama, Ubenya Grofa Majadrono, Sumai Capeba, Mosaic, Green Light, Ubenyabi, Tachimai, Abido Depo, and Fee opposite. Brekum, Dr. Clement, main station, Ubenyabi, Takwani Pristia, who was a Bidofie, Gufan or Takra, the crash is the answer, Apache Krakra, Ubenyabi. Sana Koforia, Ubenyabi or Gabson Pharmacy, a Biwo. Wa Ubroni, and 1,000 pharmacy, Tamaleo Piki and Gobila, and the old Drew Boga, Mr. Sister Coast, provision store, or empty in opposite to our Ubenya Grofa Majadrono. Baby a 200 beer, Ubenya Grofa Majadroni Biato. So who's a woman sat, and now 9 IoT treatia. Menkasayana and Nacho, Ubejano, what the pressure, Nija Pine. Genombano, Nebreno, IB 0244 59 59 65 65 32 32 0244 59 65 32. Then you know go from my drone. AGN. Unu kasa grow fine. You so I just want to say it makes you grow fine. To whom about my course. Name me be our fine. It is net drone. I want no. And grow fine. Yamiko we be a that's a net. Yame and Shaw Papa, Dr. Grow Fine, and you're turning kind of fair Dr. Cecilia. Now, a gentleman for Frobia, we have 0244 596532 0244 596532. Aha, Akoma 87.9 FM. Onya TV or Sacrum TV. Akoma Nsem Jumedi no enwa ena ohwe na fei utie no ya kono na ye ne nua be mabi na edi kuma nche ye de enkomo twetwe ne beba wie ye na fei ye the case too de atoa so wo fidua yi emo na mame bisa se ebra wo school no na o mame etaye ebesra o be pay visit na obedidi enkomo nkakra. I think for 4 years, about 2 times. Who call school 4 years, about 2 times. Senkana a yadia na otai eba wano a nka
ebetumi ama waka kyerɛ no mo a. Yeah, ɛna broken home no so ka ho. Brokens ne ɛka ho. Brokens broken home no ɛka ho because na me nuanom san di machi. Tia say sika ode be fa car aba no. Ono ye na je say o piska. No they assign me o piska no they assign me. I think say no or join say bia or send me scanner and I will tell me school fees no one ba ho kra na at least or you okay. And on Akoma we nyina e buy. And na di na teacher no so the ade ma me frɛ me maame. Ana ade ma me frɛ efie no. And on ye say me teacher na ode ma me no. Nti na hu minya kwan ma bi be bia wa frɛ fie say bia ma me hia we ya na we say ode beba no. Eno na wo teacher ni de ma ho nti wo kra na won tan frɛ fie. Obeba me to achim na say bia wa settle fie awie ana wo say enemy me be ya che ma me nkɔhwɛ no. Okay. Nti wo experience mu no e dey na ususu say say bia me ba e wo school na me pese me hu say bia sa te bia we no wo mu a kwan be so na maame ana papa betumi afa so ehunu. Okay, on tiny ndi nkomo like school ma wadan fu bi ono bon komo or like obi keka sans nsem which obi che wade ana obi ye den e ma wo since say eba ne sana obi hu say ono so ne yi bia owo mu no so bi I try say or make it attempt the moment now be can be say nipa no was our line way so at the end was starting idea or be cause it into say me mama ba no nana oni me bi mo but me make sure mo bi anda da oni ni bon komo across but awofo bu a onya ye no atena mo no atia wo ene say the o man upper hand say ono anya de ope but okay na ne ye ben so ene bia obi a wode ne hu awura saade ni mu no obefia woye wo say definitely tama wo free efie ko school no na eniye bi woni ye bi nko but wo do hu kokko hyemu a wo besanya dan life bi de like niye bi a ebi a kitinkiti bi de behunu say me ba no okono na bi a onante sei ebi a na okasa sei ebi a na oye ne niema sei ba ase wo ba ye no niye bi ohwa e no so awofo betumi a monitor de hu sei bi a akra no wokowe wo mommy awofo ni bi wo na ojen say me discuss to table so me di anye gu ho omo nye de omo pe nti for instance me na me ya akola no na enyu o me ho nti na omo mame ya ne ya bomiti according to the normal canon ni ya bomiti na to de bi so na ma san me nuanom ye ma efia ma dos bebe na mema na ye kakra bi no omo se baako obonsa no de nani rewe mu baako be ma ne ho kwan no wa asem matare efata no the more na efata na mo je akola na dwen akobi na se me hye oba atare na se efata me dia fine se me ko use oba bracelet na me to me nsa efata me dia eno na twe na adwo nti so oba ne futures no oba na ntekra na obegina one side no ahwese ne onante obegina one side no ahwese ne okasa obeja one side no ahwese ne the gestures no the body language wonso no start piki bi na ne kasa bi obema kasa hey hey ase otwetwem kakaka bi so mani hu say enya sa no obema kasa tia no entire bi wo ho na se ujai hey tela pam ko sini na asema me enkoye hanging ema ne enya ne tight pete mommy sa ne man na me pesha pa tight ne ema no mommy na me patient mi se bia na mama kasa na se me mama kasa dia na me de mama nja na me kra even sambre kra na wonya nkosa situation na me wom na wo mu no na me wom nti se me kosua free per ma de obisa me me gina one side na me omoni ye bi no ene na me peke nti me mama na ya no atia me ya o me pesa ntade we nti ono na ama isi ama me se bola no nti I think say June mu ene mu sa amekwa me she bola kana me damu fine because no say my say mba no montadi bia ba o mo say fe ne facing
a tight omo pa. Into be man so be say obe try so be share trousers a tight no na just say na eji no mommy omo wo ade bia e attract yes and o dressing no e che say o ye winning o dressing che say o ye gaining o dressing che o kasa kire o ne ye che udidiem on tenase ni nyina che mommy me pa chomo awofo no ma mani enko even ponya say o ba wa wo ne nko an o fa ase enkrofo kra ma wo mo ne wo na wo madi akoro ha adwene o so we should say ya na wo break me down pa na wa makoma ebubu papa ya dia bempe mommy say nyame amba mukra me bompa sister because I say me lock me ho na ma shedem and then say bu ha abusuafo ni bu ha mo was kapa but enya me ba me nuaba omo mfi enti say o maame fo ana o papa fo onim say saadini bi wo fi a bomo dia na boa say obebo won ho so won fa won to obi so because kafra ahaya Akoma 87.9 FM on your TV or say Chrome TV Akoma Nsem dwumadie no enoa ena wo hwe na wutie no ya ne enua be ma bi ena edi enkomo fa message bra na menkenkan fa ma o say school mu o ma me de no ko elementary so okọ boarding house na teacher ni a ma mi e de no kokọ share nsa ena introducing into gayism enei e de nya na opese wakama ewiase amansa nyina te na wofo ene da ho na school for so ene da was good afternoon Akoma FM, you are doing good job, good work for Ghana. Where the Dennis Gatti or the message way every kasua and ede baye e bin so e the one de no aye voice note no ya na eden kakra semebo enunti ya na watchro wo de aba or say hi people are passing through a lot of medin ede Kofi Mensa Kutu Tetevi ona ono so this message baye obi say good afternoon was based on the confession of this guy. I want to send a message across to those married women who deny their husband sex. If you're a woman and you don't like sex, why do you marry then? That's nonsense. Oh no, so dear, no. Hello, Mama Ako, you are doing good work. Keep on. My name is Jones. May that say Jones. Also, Odo message Abba was saying this story is sad. Marco no question say very, very sad. Sometimes they try numbers and try to convince them with money. Someone called me and started sending me his big dick. I have blocked the line, but still have his videos, very demonic videos. Okay, or also a message and no. Also, please don't let him mention the names of where he stays. They can monitor him and a lot of the women are suffering. A woman come to my shop and confessed me, told me about a husband. They married to cover themselves. Yeah, the men from boys' schools. Okay, or also message and no, yana mama message in the add the hona metimi at your see with your pamphlet. Also, Marcos, I'm a regular viewer of your program. What the guy is saying is true. I think initially he was enjoying it because he could have rejected it. Now, I used to work with Britain NGO some years back. I can't mention the name. And my country director, British white man, is a gay who has married a Ghanaian man who trained Ghanaian students, and during vacation, they send the students to the globe to go and do it and return. I was a driver by then, and I bet you a lot of prominent people are into it. Thanks. Okay. Or also a message or they abandon. Was it just ask him about it to make the public aware? These people have a lot of codes to signal people. Okay, on only the all can say or some more cause some of the signal microphone. Was it obi owa na ebia se market ma na ebia open market nti se wonye wadwen se obesesa but ebia obetra ha na okasa asem ya ebema o ma locate you na omo aba ono ne dia wo kan no message no mommy and I make us a app. You're all trying to say
say be a say who share experience now wo for na school for na hwe mo yie no wo say eno ye bi a kwan bi a wo pese wo fa so de market wo ho Dabi. say bi a wo pese wo jai ba wo beta ha na wo ka na nkofo ahunu say oh dabi ene ye wo se ye ko eno ye code momu code Mon metimi akasa me pacho enye sa we eye one on one and me what am I gaining in this? Say me be market bibi for what? No, me pacho no way. Me sadness into me nkasa me promote adobe obi to ameka obi to ameka me life experience na make anti so o ka say be a code for what? Code some penny for no more apps. Your NGOs you are also sending at the same somewhere NGOs the promote on me win a be promote obi. So please, I am here to. No. Emma afe ebia what you say ebia ebia wo but now ebia winya market ebia mema customers into ya or no na sema wo kan ye no ebia wonye wa adwen se wujai but opese winya customers into ya customers in sankamenya amo apps wo nanka me de beko minimum all their social media apps. And this say me per marketing I won't come and stand here. Sanka TikTok no more use no more the brand you monka me Kobe. But send me TikTok account. I don't mean stand there na me find side no. I don't have time for that. Okay. Ma menko na mene MC Asebo enkonko di enkomo MC Marco na promote say oh pa dia daro mama ko me ho tene papa na doctor want to say oh yanko pandaro ma echamfo banya wa nyina bedwane ne ho den pa awoso den chian so mamu nyina no beba no abeba be pia ha no me pia na fe bro nya chedi aha ka cha chemfo so me pia Marco ya awon fa ne de ofa no ko ene na jai pia me ba bia ya de anka nsu esi me so awurade nka ne waje be de hospital nim no uti ya kro nsu e de be ma no be nu no no mde Marco nyankopon sha pa ena wi ya be cha etiefo na me de nchi akase ya mama danfo pa me designer eye papa sabato eye sabawa se kaso obi pam atale e Africa mana ye fe pa hyewa na ni wi papa saba ana sabawa sabato efiri mu anaches watwa gya wadwe saba nyankopon koso no onye okese na yire ho na bo adwuma saa ena awia yi enche kese na ede ma one ye ka chew se empanifo se de okom gya no omye de ni papa so ohuna ne se ne yade e won so no yade na firi ne so akọ eni frani no se de minima ne se mani abie de ni papa ne se na yare sakọ na hin ana wo yade ne bekọ ehin ana ado yade ne befa ehin na ni daso wo eno ani ebodin akache onne awiamu ate ase ne se baabi a yaresem ani daso wo no eye chamfo ba enyarewa nyina bedwane baabi ba ko a yade nsuro fere wo pa no ene Dr. Ba aso eye enti na awia ya wutie me ma me papa a wotena wa fidie ho a wo hwɛ me ana wutie me ani daso ba se obi a wo yade ewo ni dompemu ewo ni kasemu ewo ni nipadwam etete no Dr. Ba beboa no ama saa yade no afri ne so ama no so anyarefo ahudie ena wiagie number ye titi twuma no bomodin se odi wani be che Dr. Ba so ye ho na fe wa frɛ number no na fe ya hwɛ ho ama yade no ete so no akọ ama unipadua enwo ato no aha saa de te ya number no ye 0244 988 004 0244 988 004 and ya was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 wey aya Dr. Ba number ye didi dwuma ewo yaso ye ho sa wo hwe Dr. Ba akira kwan a ye no kasai ubehu ekumase atonso agogo metifo ne se atonso ago ho ana abehu Dr. Ba na wunya siwa market wo obuso bia se o ba Dr. Ba aso ye bechew enkranfo ntie ne yesi ye was Pentest Road 18 Junction no enye Junction na so ana Junction so ne ye wo wugira ho no obusa se wo pe Dr. Ba ye wo nanim kakra a wo baba behu Dr. Ba ewo ho ene awia ye di nkomo
Dabia ya kacho empanifo se sebe abaso ba na meja epai so amfa bibia moja na wo boso na ebeye din se gya no mu beche mienu ama ade bia wurawura ayimu ama na gya no atimi aso ama wonso wanyu asomdwe enu nti na awieye kache wo se Dr. Batia se Dr. Ben ye adwuma Dr. Ben gusu ye nkasa ni dompe mu adwuma enti na me ni wudi nkomoi ebia no wanya nkwanhia yase wo na mu dompe na bu fabra Dr. Ba ho ade a ye ne se nipa dompe bebuo ana otete na fe obi ehunu ye na sebe wakochie nipadua no amena didem efise nkasa ana dompe wo nipadua nim no ebuo nipadua no di akotene kese ewo nipadua nim enu nti na obi dompe wo kase ekimo se ye ne nan a ontimi nante eye ne nsa ontimi mfa nso adiem echese dompe no ebuo nipa ama ade wo se nipa ndi nipadua no ye no etimi ye enti na bia na wo baketwa bi wonua bi wakobobo wakodi aguro bi wanya kan kwanhia bi enoma bi aya menne ne nsam dompe ana ne namu kasa ebua eno na yetufu aka kire wo se ene kromo obi tiso obi kan no no so de nani atoso no oka bi enso beko no oni hu aduro enti wo betie ne na abehye ne nso a ba bi edukan ewo a yetimi di ahaban se be etu dompe so ama dompe pa etimi to a na ye Dr. Ba aso ye enti na awiai ye ka kire wo se wa wanya nkwanhia ama wudompe ana wo kasa enwo aka amemu abuo no fabra ba hospital echamfo ba enyarewa nyina bedwane oba ebeboa wo ama nako ene mini wudi nkoma aka cho se wukotodwe na ye oya no a ye ka no tie ne na hye ne nso ye woni pa bebre ene omudi adanse ye wo Dr. Ba ho ene o kan wo se me sa papa yi sa ma mi we mi nko ho biem sana ni da so wo Dr. Ba ho ana na me hwe no ma bi di mani to wa ene anye ya Dr. Ba na aboa me eti ne se ukotodwe ye oya na wo nante enye ye obi wa ni kotodwe na honhoro uba nso akofa duku bi debo obi abono na odi ayiri ni kotodwe mu na afe obobna wo fie mame kotodwe ya de ka nipa dasani na se wa nya du papa kan ewo Dr. Ba wa hye ne nso se no ma ebeto wa asase so nie ebeye kakra kotodwe ntimi mfa nante ube nante na ukotodwe ni ye dede afe krana na se gregre na cartridge no ube hu se arere na afe wonam na ukotodwe ni isu kekra kokoro na afe eye dede na wiye nde bede bebro ane se wonan ne bechia enti na no uya wo maame nan uya wo papa nan no ahyase e kabom ahyase e dege echese yade abakotodwe nim yade awuram na so agefo ne hwan ogefo ne Dr. Ba ko a anidaso wo ne ho a ene obi ebo ni di Dr. Ba o ba echamfo ba a ye di kotodwe mu dwuma enti na awiai dani dan nyina wote afi etwa mu wote wubu wani guso a afi we yesimu die brana Dr. Ba nhwew ema yade wo kotodwem emfiro fisa brochifu a edi so mfaso emu US ne Canada emu UK ne nasefo a omo asase atu na mo Dr. Ba wa obi bana ne nan wontimi mfa nante ni kotodwe no ayehwe enye me ma me ba ko enne oto abasa okọ match pass efianse Dr. Ba edi ahaban aka ni kotodwe ama ono nso ne ho ato no enti na awie obi a haw ewo ni kotodwe mu no omra Dr. Ba ho machi bramo machi kase no de to nwom machi kase machi bramo no de to nwom ene obe hu kobrane ene obe hu oba no wachia hye ne nso se wachi kase betimi amwachia enti na hu obi a wachia no oba asabidie ka bi asabe ne bodwenta yi ne ho na fe wana ma na ni sisin so na ma enya bibia o eye ne spinal cord no ira sa chia yade abamu anabia fratena bi so enu nti na akoma nne nipa da sani achia enu nti na obi achi kasa ye ne ya ama na oda ho a oda wona obobna sa esanse na chi kasa ye ne ya mesra wo hye ne nso se adoctor for nim di for kra ne ka cho se wachi kasa no ye mira be kasa ye operation eye 50-50 and so Dr. Ba de wom ne say eye 100% sure say ye de ahaban betu kasa ne so ama yade bi ewomu a ama ne wabubu agu o esa wachi kasa no ene bi afratena bi so achia ama ebi emu abie no ni nyina be ho na hye ne so so ba Dr. Ba wa mo kawakoma to yem enyo chi machi kasa de be ye datene yenim kwan ya nyankopon fa so de ahaban adom yen a ye de ye adwuma
etu ba na so kasa na chia amo abubu aguo ewo chi a ye behwe e di ahaban adi dwuma ama ho ato ya bobo yade ne so ni aka cho say ya yaresabia enti ne yeka no woni mo yade ye ne mo yade bra ne hwew na yade ne nko ene obetie misisi ya me ya sisi ya die eno ane bekume ena misisi dia eno ane bekume nyankopon twro yade ebeku nipa mfama nipa dasani o enti se no ma bi ye na se wusisi ye ya na wonum nuro na nko a ekire se eduro na wonum no enye wusisi yade na aduro enti dia Dr. Beka ne se obi ani sisi ye ne ya pa si esu wontimi mfa ntena se bi wontimi mfa ni sisi ne nya hwea ani daso konkono ankasa wo ho e wo Dr. Ba so eye enti obi ani sisi ye ne ya bia no so oba Dr. Ba wa ya de ne koye massage wa na fe ya hyase etete haban no e de to ne sisi n'achi afe ya de bi awura ne sisi mu no na ekọ ama ne ho ato no ene obi adwonku ne hibon eye ne yetutu no eno so de ba Dr. Ba wa ye behwew ena siche ya de tete nkrofo Dr. Ba si diabetes no fabra emema na modwonso tentem be ma bi odwonso emaye ni nyina wo de ba Dr. Ba wa esan say ya yaresabia eye afri so obi akompo na etete no obi atwere yade na etete no obi edambo na etete no obi stroke yade na atia ka ne kom ama ne ye ne ho hwe nye ya ene wie ya yesi 2026 ni so obenya ni daso e de wo to Dr. Ba so enya gidi de wo yade aba Dr. Ba so ya me kacha wo na wie se nyankopon de Dr. Ba ba ye dia haba hye ne nsa no ohu oni ma se no besta wo yade ama ho to number no 0244 988 004 0244 988 004 Dr. Bawo Kumasi Atonsu Ago, Aban Hospital Nechi, Enkran Yawo Sprinters Road, 80 Junction, Marco. So we ya de account now pe ba bia ya de bekwa e di ba kwa wasasi so bi ma da no eno ane ba amane family na ko show this was so okay I am 7.9 FM on your TV Akoma Nsem no and I watch na mama ni ya baby I say yeah no dear enya nwa because the kind say e bra me ba Akoma so yi no mu abranti ono ka de o dress o ba pa ya nu o ba wo de wa ka ma so na sa o stress the tie like o ya no mu e ma enti no ono so by say o say not doing say na o ba be ma no ẹnìtì ẹ̀ka ama yẹ ọ̀sán the message ọ̀tọ̀ kàtà wọn ló dé yìí ní ẹ̀ka wọn tó lè yẹ àmọ́ ọ̀tọ̀ ẹ̀yà sẹ̀kẹ̀tà sẹ́yìn náà yẹ ẹ̀wọ̀ fún wọn pẹ̀sùn wọ́n jẹ́ ayé náà sẹ́yìn yẹn wọn náà wọ́n sàn ẹ̀ bá bẹ̀ tọ̀ yẹn ni èwọ̀ wíyẹ pẹ̀lú yẹn náà yẹ kọ́kọ́ tí ẹ̀yẹ ni wọ́n gyina wọn ní ẹ̀yà sẹ̀kẹ̀tà nti ẹ̀tọ́ ẹ̀bá sábà yà náà ebi wọ doubt ebi àná ọ̀pọ̀ sọ bẹ́ẹ̀ market ebi enye jai na ofesi ti na oni pakro no e kasa e de cho sisi edi mo kasa na we here o mami mi de menya emwa se bia me kope marketing se na obi ka no ana se bia me hia se wa che me no do mami I want che de e wo eba I want che de e wo eba but so o we ta so kwa di so bi jaya ma ni pa mo na be ko ame ama ma fi e nyankopon am ka se e demonic nti se o mo how comes so be paint so na the same di kan ko onye sa obe na parents bet se me there but no di bone obi o onye rasta but o di bone e mo mi ma mba fi se bia be stress rate dabi but me ni bi kana sa me tie me be ma pressure bi me to me mo bi into pressure e ma me
ɛnkasa bi a obi kita phone wei na seesei dabi mommy me mba bɛ educate sɛ ne bɛyi a because sɛ na mehyɛ dan mu a obi ntumi mba out mɛkasa sei mommy ɛna me ne me n'awofo no yɛwɔ mu no and then time ebinom yɛbɔ nkɔmmɔ mepɛ sɛ mefi mu o but ebi a sɛ ne sɛ nti meyɛ wei de ayɛ wei yeah nti me what I'm telling the world of Ghana is mpanyinfo no monwura mu ɛwɔ sades ɛnyɛ ɔmo nyinaa na ma ɛyɛ ɔmo pɛ na ɔmo de wura mu nti me stand sɛ me gyina mu ama me nuanom a yɛkɔ a yɛbɔ nkɔmmɔ sɛ mepɛ sɛ mepie ne challenges na ɔmo face no obi wɔ sika mpɛmpɛmpa obi wɔ anka wawie adwuma wasua ade pam awie obi wɔ akɔ sɛ awie but ɔpɛ sɛ menya container na menya biribi sɛ a ɔnya deɛ ama me this kind of way na ɔbɛyɛ nti wopɛ ma me I dare mpanyinfo a na me dare obi asɔ obinya nkurɔfo a ɔmo yɛ kɛse sɛ me sɛ meboa wo sɛ ne sɛ meboa na sɛ mami ɛne mami sɛ wopɛ sɛ wokye sɛ obi a wopɛ sɛ ɔboa obi ɛmfa me ho give mo ho me a fine mami obi pɛ sɛ ɔboa obi na sɛ wo nipa na pɛ sɛ ɔboa no no mami ne number nie wonim sɛ wo number nie create another phone number first one hwɛ so ogu so wɔ mu mami easily wobɛkye no ɛsɛ nipa no ɔnyɛ ready sɛ obɛgyae ɔnyɛ ready sɛ obɛgyae yes na sɛ ɔwɔ mu a mami wobɛhu nti me mami mempɛ o ɛnyɛ adeɛ a ɛsɛ sɛ yɛsosɔ so ɛna obi a metumi hu obi paa papa bɛyɛ 60 57 na 22 28 ɛda a na mehu ne sɛ ɛyɛ ne ba a ɔbɛyɛ saa de nana ana ne wɔfa ase bi ba adɛn ngyina sɛ wonyi nkua na ɔsesta wode a wɔfa ase wɔ adɛn na nkɔfa a wɔfa ase ma ade no hɛ ɛyɛ mindset na medi kankan obi wɔ hɔ na wonim sɛ ade wei a meyɛ no ɛyɛ a menim ɛnyɛ a mempɛ nti adɛn no membɛpɛ market for what no mehia obi mɔmi sɛ nka mehia biribi a ɛka mɛtena tiktok wɔ a menim big men wɔ Ghana ha ne Kumasi a adɛn na menkɔm wɔ 1,000 mɔmi sika wogye a ɛbɛsa mpɛmpɛm kora ɛbɛsa nti me obi a ɔpɛ sɛ ɔyɛ no sɛ wokɔ nkotodwe no na wolɔke wo ho hyɛ dɛm na wonim paa sɛ ɔmpɛ na sɛ wotwe wo ho afiri mu a why not awurade no abɛboa nti wone nnipa wei wopɛ sɛ wofiri mu a ɛneɛ mɛne ɔmo nante mɛngye ɔmo ade because the more na wogye na wopɛ ɛno wagye nko a ne mɔmi obɛnya advantage wɔ mu yes nti na obi a ɔpɛ sɛ opie bia ɔnyere ne ho ɔnyere no ɛkɔm sɛ dɛn kora no a ɔnlɔke ne ho nhyɛ dɛm ɛkɔm ekumkum kora no a gamefoɔ nneɛma no ɛnlaste mɔmi adeɛ baako a mede awurade ase no sɛ makyi ba wawo na ɔmo pɛ mogya mimi mogya na ɛne mewɔ faase no ɛfaeɛ na ɔmo de maa no ɛna me sɛ awurade nipa mɛma me ne ɔmo ayɛ saa deɛ wei nyinaa no manya yare ne yɛtumi atwe me mogya because me mogya nyanka nurse fo mfa ma me wɔ faase no akɔla 10 years ɔmo mfa ma no nti no awurade na adi me mu afufi nti mɔmi platform a megyina so ɛyɛ platform ketewa kama me mendu baabi a o ɛduru baabi na sɛ 5 years awurade ma me kwan na me program na meyɛ wɔ school mu no ɔma me opportunity a ha kwan mpo sa nti nipa na ɔmo fɛ sɛ bi a me market me ho ngye hwɛ dabi and I'm not going to end it menya baabi na menya security support a mɔmi menim sɛ nyame bɛyɛ yes oba me dem o se me ba o dem mɔmi sɛ me ba na wuku me o ma me so no ma me no ma na o poison me menya mengye hwɛ nti minim sɛ awurade na ɔde ma hyɛ ase no ɔde me be free yes because onim ni dia ɛwom yeah nyame nhyɛ wo paa aha yɛ Akoma 87.9 FM Onia TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ensu usu sa no ayɛ na bacho usu sa no na o break me hard eno nti ensu nyame ti ase bibia ɛbɛyɛ fine we say hello good afternoon please can I get his contact minimum wa memfa wo contact ma no da na minimum sɛ wo yɛ bia na sɛ wo nya bia da bi minimum wa memfa ma wo wa ma sɛ yɛn share ne contact wo city afutusem na ɛfa tu wo ba ne fo na fa study wo ba ne ade memfa ne contact ɛma obia some people also do it not by their own but some spirit to put it into them okay on also a message here what they aba no messages need also pa was the teacher should be arrested
we a free warrant officer 1 Akoma CK retired was a teacher Nino didn't remuno yen chene pa won't baby crow when I'm crisis say you yes was say hi ma good afternoon please indeed you're doing a good job, God bless you. See, there was a guy in my area trying to engage me in bisexual activities, but I didn't give him that way. Sometimes he convinced me to visit him in his room just to gain money. I was once not using phone, and he tried several times to get me phone, but I didn't tolerate him at all. That is one way important more pa. Mama, me nua kwaba second case. Mama, me ma wakwaba. Mantio, I had the angel cheer mu. Yeah, nama. Now, promise to say, But you, within the family Janet Danso. Janet free him by With Accra. okay. And Cabrono Beso. Pachamo Abrikuma. Okay. Area Janet, I walk women some so walk my FM on your TV, Sacred TV. But me papa na me de ne ba. Hey! What papa? Bachai. Wow. Bachai. Na de ne ba ye. Bachai. And ye ba betie. Say no papa ni bi anasa bi o de ne papa ba no obebo na ba so anasa o de ne papa ba e no oba ba ye de ntie na de ubehia pa say or say Marcus, I think we should advise the youth world to be content with whatever they have. This man could have rejected them all despite the situation his family is in or facing. I had two guy people proposing to me. Okay, hey, that's a kid too. One in senior high school who was my classmate and one at my workplace when I completed, but I rejected them all and stick to the word of God. But it all boils down to sticking to the word of God and being decisive in your decisions. Sometimes, Papa, hardo, wopa de na wunya na adie ni kura wo bi na ose wo de bema wo eto da wo hu eto da hey yakra ye ya ware foi ye mi se ada papa oh ye yi se wo mo den Oba Congo Mame mo official pay afen kometo ye mame na promise say ya me adom afi sa pre ni asan hia se ya amen ni ekoyenim amen ya tia won so ya da wasen so wa ya de nyame Israel amen say wanya Congo for ye ho abotre sa afimu enya agro easy nyame Israel so so obadwuma maye ba maji ya tumu na abrebia so mo be so ya baby abeko bia e we yedwumadi mu baby a ya no na nam na de ene nanka ye ni anso de wa ya maye Nyame on bless him amen mame yo metia wahwefo ne watiefo nyina abusuafo eye Congo ointment na se said the Congo no baby a edro no level ne ya high ya quite high 2026 bo adwuma se nkonya get all the family everything yankopo papa bi busa me say Congo no mo ya mama say ma fa ntuama o masin entwiana second virgin eno obusa me say adan wo se hwe ewra bi a wo ya best bra abetina TV so na wo di ni nkomo na yebusa na wanam nte ekwa afaso ade mema dodo a ewura wanam se wokoba na the Congo ointment atua na mse asem ya wo kan minu ya be ma bi so frem say mi tie TV no oba bi to so ka da watcha wo se wo bi o ye be si bra kra so the Congo tua na de na tua de a ene na adro no ye adro very powerful Congo ointment na natural so na nkrofo busa ye say adan yakeka say wo de ne ma hyehyɛ wanam mu a wa wo de anu timi ye den anasa wonya yare wo wa wo de anu omo de ne ma bia fra omo de no Congo ye natural Congo ointment natural ye fra debi ma ko wunim ye nanam no me menem nana tena me papa ma me tena timi be hunu ye wunim me nana na wo Congo bi esi ne washroom ehye ne dem na Congo no bie so a wo hua o ti ya nkasa ye no buna no ebi wom na ode alon na ede tunso mu no wa yem bi afra enti akye no se de be ya particles no
or the rounds at time no na nim dia hye dan ni what to say na particles no the run na mu a ebi nkeka Hong Kong kopro ti ebekasi ma ba aduasa amu akodware abonsa na ati bi ahye ho na anu ahye or the cover sa 30 minutes owura washroom ana wa washing nyina adeko me busa me na say ye die ba adura na na kire me say wusha unyini beto a me kire adekro Marco ni nyina ne say no mu disesio sa time no na perfume wan ye de wurura ya na mu wenwen bia ni ho simple method way and I know mo use but na ye na nanom no mu gino mo na so mo sori ahomache ko afuom oba nuane ye so no a wode ba fie aso ya tete office ne store no ni edwom ka ayetie ya sori no pa ne ye ko na enumre ye ba ne yesisi ntimi kura anturo ka yesisi ye ya onkrofo bi dia hye etrim say wo dia edro kwahye Congo hye wane Congo dia ye natural enka ho kura so obi dia ka ho aye dia ne nka wo hwia hwe a wonte hwe yankase nu brane ya hahama ene ye dia ye nti wo be use no 100 years wa wo dia no kure ko siesie mu asiesie ho nkyɛn ne nkyɛn nyina aka dia na fua e dia mam sɛ dia ba sibrafo di ho adanse wa wo nya ba sibra adwuma de ene na sɛ ya boy esam sia de mam obema be ma ne be dia the numbers ni ku TV ne so tie radio na ye 0249 01 71 01 0249 01 71 01 and 0204 61 When report dance the fribant me ba report dance so say me ton kwate den ne emadru menton kwate den ne emadru meton adru edi siesie ye ho ame ye ho ye kama na anye se wo mo na mu ache so nko a ye no na mu ye wo he e bia na nso firi ho no ho ba me nua ba wotie me a wanemu eye wo hene ana wo a wanemu aye wo hene pen asem emeka wonim se de site se wonam krompa na upim num ana wo ba nim de pe te se de abo bi ka ana se emu ye wo hene tete wo na pese wutitie na nipa atwa ku hia wo kromo afa waye basa confuse na na ka ona atwi ho yare bi ye nim guase yare wo betimi anya ba bi wo be hye ho wo beti wanemu wa wo be wie ne ho nyina atwitwa ye kro na de bo ho asem na fa nso nwunu koka ho awurade nyankopɔ be kekam te se de awo aka wo we nyina ye yare atema so a mama ya na mu kwan ne bi ye kese eyi ho test ni free ho me se 2026 de se de asem ti pia ne ye ka ne pen se de be ya me nua ba woni be ba ho so se mema ne de ma ne bebre di nkommo me se wanem ho ye wo hene ɛho a ekeka wo ensu efiri ho ba emfa ho ne sede wanam ye wo hene fa ni made ba akwa ya na epese hu ne sai infections bacterial infections ne guna hodo bebrebe ebi anu ye katikati hehene ebi so ka pe te sade kaka pe bi so pim nim anasa ehye wo ba ni ma ekeka wo eti ye fra wada epese ye hu sade wo condition sitie sa ate wo so sa afi na wo hunu sa wo hu ni dabe no na wo fra ye wo phone ne so ne ye di nkomo wo kodru ba bi a wo koto Congo ointment no yes bi ni wa e ma ye nyi ointment fa ma e ka no crack so this time no say 2026 but let me so a bi fa bi a wada wo yi Congo free wa a just say Congo ya kasa ye ja ye yeso ye nyaye ana wo kwa na ne na mo dia yero but Congo ne die e ye Congo mi atia ne ye dia ba ne ye kama mi nua ba a wa chicha won so ya na ye compare wo nsa hye na akosho o mo wiem eno ani se wu mi ade ato nta so na arasa waso na wodi akosha na ana wa insect na bibia aye kama e de ama e be yi nso bia efiri wanam efiri ho quite nso bia wanam akeka woni bibia e de efiri ho de ama obi wa na obusa se ebia eye syphilis ana gonorrhea e na ama manam yam hene na mama me Congo ointment mama de treat manam ho no mo de mama manam ho no mo ani wu a de wo mo janim ni nso enti na de numbers no eto from mo ne frey na ene eni nkomo na yemo aw ya man nso mo senior high school ni yesre mo so wo conversity atobiko o conversity atobiko fakoma oba no na wo fantua 2025 metra ha ka asem yi fe because school bi me modin na me pese me hunu sta de kra no o mo fa ne emam na o mo ko kire me washroom me ko kire me ho ebe se me ka bia play me de me jones so kire me ba ya bedru baby na roadside bi ne nwura ho na me sie na me ko sha ho na ko so
me come chiro hwe enkra no washroom ho no that's me bia NC ho I say wo ye ne ho wie no use tissue a wo de betu eti wo koto no odwonso wie a no use tissue no na nema no wo de ato dwonso nim eti entokro no ho na dwonso ni namu a na tissues na akosi na atoki eti dwonso na wo se katene kwa 19 go eta ho eta yesa ya de nkoa eti akra no kokoduru ho no ma wo koto a wodwonso a dwonso no bebo awura na nam heat ne ba wogina wanso no wo squat ya bo se egu na gugu ne na ho ahomete sem ne pampan e firi ho no eba ti wija obaba se ya so nko school ni mra 3 years ne so na nam sai ayi se poto na nam nyina pro be wie na wo be ko training college ko university be wie na ma ben wo ba wo be ko because na nam wo asai eti ma me mesra wo ko visit ya Congo ne boy yesen ne boy yesen wo ye be makra wo be kroma to bi ko ma wo yire ne wo ma na wo munyusu to bi ko ma baba do na wo nyusu na etimi aboa wo problem bia wo ne ma pick your numbers no TV ne so na ne yeni nkomo ana frey was 0249 01 71 01 0204 61 afa yemra ye skin so say wo yobi ahonamu ye wo hene ensa tagu ana ensa agu pompo abobo Congo me say wo de sra so pompo no be yire afiri wo hu no one pipe wo be yire afiri wo what ensa so wo de sra so wo de sra so no be nkodura nim na hu biem menam amedura mo come run about be say mirror mahanum na eyi white ibe ade bi atoto ho wa na me ti Congo ne dam menam bia me si aso na de mabeto na jamfiti na na jamfi wa ati me ti bia na me sra me ho mako me ko tech junction ebedru fie numere no na ade ni ko bi very powerful edro no just say anu o se ya ne kama edro bo no ma yetimi yo be yusu 3 months na wonya results 3 months egu a 6 months to na company ni jini sika na wo so wo bre but ye de ne nyi sika e penkwa wo so hu hia ye ti wo to a wo yusu na wo ho ato se wo sre nku ama papa ya ma stretch ma fasra na nyini nyina firi wo na wo ho nton nyame yɛ ma next week ma ko me betra ha me kasa fa skin me se me ma no kure bi adadi say wo mo amuto enku no bebre frase ayi no kure bi eba o mo se mo ba mo nka no kure nkyere say me na me kosra me a chocolate color me am wo ma nku be ma ye chocolate na ye fefefe me ya kokko me na me kosra na ye mo wo ma nku be ma color kokko atoso ko ba bia ye ton ointment pharmacy shop drugstore Congo ebu ho baby a woni esibi ni ho afra ye ne director no kotobi 0249 01 71 and 0204 61 yami insha pa me nua ba fefe eya kuma 87.9 FM Onia TV or say Chrome TV akuma mu nsem dwumade no eno na wo hwe na wutie no edi amegiso ene Marcos na Simparo was Simparo Barbering and Photoshop Temakom T18 Cambodia or no and this message. Good afternoon to you and your crew. Onyame onsha papa Simparo no one message. Okay. Na yenche yebeko na yene yenua ba no akotwa yenkomo twetwe no so say good afternoon, very sad story. I think this guy need proper counseling to reset his mind, otherwise he will go back into same gayism. Achu Lachu wager and what the message, everybody was a good afternoon, mommy. I think this guy need breakthrough. I think this guy needs to deliver because he asked me, he said that God can do everything if only he's ready. Fine. Okay, on also message and no. Was say hi, I want to add something to what the guy is saying. If you can call me so I make some inputs. The advice I will give it to your viewers is that anytime your child come home for vacation, from senior high school, take him or her to the hospital for them to check. 90% of all this is from senior high schools. Okay, and also at the end, no. Mama wakwaba. Meju so amami. Na promote boga na aba no Anita kunu na aba. Ai. Enti boga. Boga abasa no so de na chese wutimi se fi ha ye de. Se na se mitu kwan kakra me ko China. Me ko sua se ne ye de ahabanuro etu ya. Ma bo degree o. What bo degree? Me nya ni paketo a. Kingdom na de me ba ye. Yes. Na
Mami Aku. Yeah. Ghana nyina no. Emema ni nyina me na meboa wo. Wo na aboa wo. Member mo nyina aboa fo ne wo. Adum boys. Boys egu adum no mo da me. Omo da wo. Ana so am magazine. Omo da wo. Omo da me. Me na me mo ye mema. Me de ene mema aduro na me de buy. Mema aduro de ye beto wo. Ana circle baby omo ton phone so. Boys wo ho nyina da. Omo gba da bridge wo ma hunu wa ka se de ka je nsem okra. Eti no na me buy ya Kingdom Herbal Center. Ye nupa ye de abadwa so. Aduro ya ekutami ye Kingdom ginseng power capsules. Okay. Eno ana me de eboa emema. Ginseng de na nya asam kitu. Eye adwuma papa. Ginseng ka ho. Ana unim se Ghana ha nyina no garlic nuru a eba nyina we garlic elfu nyina no. Kingdom Herbal Center ye na ye di kan ye garlic first. Over 15 years ago. Ana ye nso ne ye wo adura garlic adura eye capsules. Eye garlic adura eye capsules enu susuni na enu ye beduru na de me de sha ase na ye ginseng power no ene mema ebre ewiase nyina no emema 322 million ana omumo homodin ewo mpam ammo homodin na Africa ha no abibre mu ha Ghana ewo 68%, Nigeria 78%, Egypt enso ewo 56%. Na de sa ha wo ne ba no ayi aware mu ntokwa aware mu atete edikan wo mu pa na yare bi ti se pressure na asi kire yare no de sa ha wo no ebre emema pa afei ehu wo ba bi timi wuro no ho kire ba ma na no ho adwojo wontimi nya hwe wose da bi ka we mi ntimi mfro me pa chow se sa ha wo ni bi ne ha wa Papa Kingdom Dr. Kingdom enie wona na ato me na me boa Ghana mpapafuo nyina no me na me boa mema ni nyina me na me boa wo mo enti nei so pese me so me boa wa aduro ni ne Kingdom ginseng power capsules eye mema adura aba eboa emema mayemre ewo mpam bema uni atenka uni akono oyire wuro no ho kire okra na eno ane se wo bema yi ensore this oyire abesuso bema yi mu ansa na ahoden abam ahoden bam so a wokọ ya asima kakra bi no ate ahwe Kingdom ginseng power capsules ye kutami eno ana yi sa ha wo ni nyina ye den adi free ho ema enti bema bia wo hweme a wa wonim se animguase ne wagu ho ache ene wahia mi wahia wagenkwa me beboa obema na bese mfidudo no empeja ada no me na me bema na peja ene abochirefo ekura de omo ma me na ana doctor na abochira setena mesro me bema afon ena bi wo so a masturbation na waya achen amane bema na fon mane bema so ni ahoden Kingdom ginseng power capsules eno ana me de ema me pacho se wo hweme anase wutie me wo radio ni so a your number no 0559 76 11 44 059 76 11 44 eno ne good TV no ase no betimi afa na fe 0597 29 88 55 0597 29 88 55 ubetimi afre misisi ya bibiala wonte ase no ye bejo so afa Kingdom co capsules no ye koko aduro eno no eyema obi a koko ha koko ya amaman edori wo wini pedue ma na asisi entinim kwan obonse omogya ne entimi ni afurisa ne nkomma se ne fasa wo se ye no ti wo ha na woyem tim na wugya wonan a obre obonse na di tipaye abro tifen na edwa gaga wo ma na afei baby a wugya wonan fa no tirim ho kwan na hoye wo hene utimi titi sa wonam dom kura na utiti woto eye koko na ha Kingdom co capsules yi ebeyi sa ha no de afiri ho afei de toso biem obonse obi beja ne nan no na moja ana eba se wugya wonan na moja eba eye Kingdom co capsules no eno ana mekanfo de amount de ne yembom kruru de ne minimu so obom emu ye ne hene obi wo so anasum obi wo so a woye oba menstrual pains tete no Kingdom co capsules no eno na mekanfo de amount ana de ono so akonya kan kwanhia ni misisi eye Kingdom co capsules enti bema waye mre no mema o ginseng power na mama o co capsules na ka ho eyi how bia di free ho e de maw we ni adura aba eboa etu yade ase e di free ni padua enti bema waye mre no mesra wada
mesrɛ unya Kingdom ginseng power ana Kingdom cold capsules na ɛboa wo yie paa. Number no deɛ ɛna gu TV no so no wobɛtumi afa number no mu baako na wafrɛ me na biribi a wonte aseɛ bia no yɛbɛnya abotrɛ akyerɛkyerɛ mu 0559 76 11 44 0559 76 11 44 deɛ yɛduru so no ɛyɛ ɛmaa no wei ɛyɛ super tremendous capsules. Okay. Ɛmaa mowɔ ɛnamu yareɛ aduro saa aduro yi ekuta mi woyi ɔbaa na sɛ wowɔ ɛnamu yareɛ wase ɛkekaw nsuo bi egu nsuo na egu no ama ɛde ɛnka ɛde abrɛw nti ne ya mɛma ne ba wo nkyɛn a agorɔ a mudi ne baako pɛ ɔmfie wo biem afei obi wɔ hɔ so ɔne ne kunu hyia na ɔmudi mpa so agorɔ a na wobɛhu sɛ bɛrima no nsuo na ɛwɔ sɛ kɔ ne mu no na ɛba abɔnten me nua baa ɛbɛyɛ dɛn na watumi anyinsɛn super tremendous capsules yi a Kingdom de aba yi ɛno no ɛbɛboa wo ama ayi saa hawo no nyinaa yɛ dɛn ɛde afiri ɔbaa bi wɔ so ɔni atenka ne kunu bɛyɛ ne dɛn wɔnya nnam anigye biara wodeɛ no akyɛ nti woyɛ ɔbaa na wopɛ sɛ wahemfie ɔhɔ te na bɛrima biara na ɔbɛba wo nkyɛn no hu sɛ yes woni a ɛne ɛyɛ aduro no nie na saa aduro wei ɛno na ɛmaa no de gye asase ebi de gye sika ebi de gye kunu ebi de gye nneɛma nya aduro wei na ɔbaa bi kɔnum bi a papa bi ne no kɔdi mpa so agorɔ ɔde ne kaa kyɛɛ no ɛyɛ super tremendous capsule na wei na papa de ne kaa no kyɛɛ ɔba no kɔ fie no ɔka kyerɛ ne yere sɛ akorɔmfo agye kaa no maame ne nam adum kumase adum o mu a mo akyi kumase adum ana ohun ne kunu kaa ana wɔfrɛ ne kunu sɛ mewura mehu kaa no na wɔsɛ wɔn wɔsɛ adum wɔsɛ gyina hɔ na mefa polisifoɔ aba wɔsɛ ɔba na ɛka ana wɔsɛ me dɔfo pa manka kyerɛ akorɔmfo na ɔmo gye kaa no na ɔmo yɛ mmaa nti ɔba na gye kaa no wɔboa sisimde saa duro wei tremendous capsules nti woyɛ ɔba na sɛ bi tɔ kɛtrɛma so kɔ mu a boa ɛboa ma no ɛnam yareɛ bi a ɛha wo biara no super tremendous capsules yi ɛbɛyi na afiri hɔ na sɛ wonya no a na ɔde Kingdom garlic bitters no ayɛ dɛn aka ho ɛboa wo ɛma ɛnam yareɛ no aseɛ ɛtu ntɛm garlic yi a mapagya yi Kingdom yɛyɛ garlic no over 15 years ago ana yɛyɛ wura mofa ɛyɛ ɛnka na ne yɛnim garlic sɛ yɛde yɛ nnuane yɛde yɛ sɛ obi ha wɔtwitwa na agya wanom ne saa na ɔmo so woyɛ a ne agye wo ho ɛne na mofa ɛde nnuanenuro bi keka ho a ɔde bɛnya Kingdom garlic bitters and capsules Kingdom garlic bitters and capsules baayɛ no akyɛ ye ɛnɛ garlic a wote nyinaa no ɔmo nyinaa no ɔmo bɛsua firi hɔ bebree yɛdeɛ daa yɛka na yɛn nso nko ara ne yɛwɔ Kingdom ɛwɔ garlic capsules a ɛyɛ different say na teɛ sɛ wɔhu say na teɛ wei no obiara ni bi saa Kingdom deɛ no ɛda mu sononko ana ɔmo nom Kingdom aduro no ɔmo nim wɔ cholesterol dɔɔso wɔ wo nipadua mu ntini no mogya ne ntimi ni afiri sane ɛnkɔ mma ama kyerɛ sɛ wotena ase kyɛ kakraa bi wo sɛ ananse akyeme nan ananse akyeme nsa na wo nsɛ ayɛ titiriti wontumi nyɛ ne sɛnea meyɛ me die wo na ayɛ titiriti afei edidimaa wobɛhu sɛ na ɛbɔ ho ban ɛfiri stroke ho asikyire yareɛ mogyaborosoɔ deɛ nakoma bɔne piripiri deɛ ne to ase ɛtwetwe no nyinaa no Kingdom garlic bitters and capsules yɛwɔ no nsuo ɛne yɛwɔ ne topa na tie ne yie yɛmfa nsuo no nom ne topa yɛ ne nyinaa yɛ adwuma baako enti nsuo na wopa na watɔ sɛ topa yɛ na wopa na wayɛ den watɔ saa na yɛ aduro nom ɛsa boa wo ma wutimi da wutimi didi ɛsa siesie obi a ɔyɛ adwuma kakraa bi no wabrɛ Kingdom garlic bitters and capsules mesrɛ wada wo so opɛ sɛ wo so te wafu na ayɛ kɛse a Kingdom garlic bitters and capsules no dwuma a edi no ɛbro adwen ɛne ntiaseɛ so wopɛ bi a baabi a yɛtɔn aduro biara no onsa ɛbɛka yɛ nuri mesrɛ so wotɔ aduro na fa onsa fa ye box no hwɛ sɛ yɛ to mu die ne ayi na ne ti no so no mo a mo hwɛ TV de mo hu ne ti no yɛ white nsuo de ana capsules no so no ɛyɛ ginseng cold capsules ne tremendous no so no uyi capsules no yɛ atworo Kingdom ɛde agu ho na me de ma no si opɛ sɛ me a doctor panin one me twetwe nkɔma a me number na wɔ form na 0597 29 88 55 0597 29 88 55 and 0559 76 11
44 0559 76 11 44 Into wo hia me now bibi wo ha wo nte ase wo pese me wo se ma free TV no so afre me awo 0597 no me number na da form no 298855 0597 298855 Madam nyina ma se nyame enhira obi biara nyame enya wo so kese pa aha ya Akoma 87.9 FM Onua TV o say Chrome TV Akoma mu Nsem dwumadie no na sabre wo hwe na wo tie no na yekọ na afa ye ne ye nua ba bi akodi enkomo na wuti ye nua ba ne nka no wo se for the papa na eba ye enu nti no yekọ na ye ni gene danso akra eno firi ba ya ablekuma ye no akodi enkomo Janet ko papa ya wodan ya wode na be we dey ye boko papa ne me mama ma ji divorce be 3 years any but before so mu jai na omo wo enkwala anketo aye nua no enti enkwala no na omo wo ye ho omo mi sister penio na ba kon so ewo me honom be enu mu be ye den kakra ana ye den enkwala no ko ma me mama say etwe no ye be sa akwakofa enkwala no ti ye den enkwala no ko ma me mama no me papa say onti ase anokofa enkwala so ofa ankwala no me maame oni be ma foforo ne wo me step father ana me papa nso so ne oba foforo wo nom na me step mother ode nkwala no koma me papa no maame de ko waju se onti ase because maame ti ase a ejantete mma nti ono akasa be ye den ebe hwe ne mma ana omukoye no penifo ne ti ase se nkwala no omo me maame ho ana se me papa ho nom no mo fa nkwala no mayen penyin mbra me ho na keto an ko me sister ho ho no me papa ti ase afi echi obedu fie no se nye omo no mbe kire ni nyansa nti on fa nkwala ne nyeden ma yemu bia me maame ana ase me papa ana ase yemu bia obi a onfom mu bia ba asa na nkwala ho nso school na nkwala ne ko no nsi otokra mpa nkwala ne ntimi nko school ekura ho ye village light crane ho den na nkwala ne timi su ade after so mapon school abafie nsi oto den na nkwala ne ko school otimma nkwala ne jai school 3 days 4 days no de nkwala ne ko afuom enti etna ase ne yesi da bi step mother ne so ntete nkwala ne ye eduane kro mu bi mo monye den endi enti ene sa na te de nkwala no ye besa kwa akofom ane ye frɛ me papa ye frɛ ne de to nani mo say nkwala ne de ye wunuanom no ye nuanom o ma nkwala ne makudum na ni sika enso krom suku hye ane see you enti Christmas ne ya de say be ma nkwala na ba me ho won kran se nkwala ne ba ye mo mu nkobi ti no onim say ya plan ne sa say nkwala ne ba mo nkobi ti me brother panyin ne frɛ no ne kan ti one ne kan ye no so wate ase say nkwala ne be di Christmas o me ho so mu di Christmas ni we no mu bie school a on sa fa nkwala ne mbra ana me brother frɛ na me see you mate ana nkwala ne ba Christmas nkwala ne ba me papa frɛ me dambusa say nkwala ne mpo omo ho te sen Christmas mpo no cry edi ne se anase bibia to one frame it me frame bra pani ka chem say me papa nkola ne ba one friend ti se wo frame me a me mpeke ne call me be block ne kra because nkola ba me ho no ma e wo se untimi frame busa ya simpo anase bibisa won timi ane de anye nti nkola ne di bronya nyina wi o frame me manfa na o frame me brother ba say o share Sundays ya fa nkola na amba ono de na no ye bosom na on pese obibie na no edi na no adome ni bebia o papa se na no ye bosom enti no dem fa ne mamle no na me ka che me brother say enkran honom na enti se ni village honom na ote no ana osi wo ho a wo hu bebia mete enti me de nkwala no me fa ne me papa na enne fa ne mo china enti no sa na tie dia bebi open on fa nye den on fa enko na sa bosom na waka no ye de ye ho ba be hye ne nsa ene me maame because me maame try say wo gi ne ma me papa so obeku no eti maame timi yare a na waboka se maame o hye de ni ahodin bi enti no me maame nyi ne ho mfiri sa asem nim na ye yan kasa ye me fight ma ye nuanom na blabo because me papa ma no wan hye obia o papa hye wan hye obia mama from po me papa ntimi twefo no fresh say me ba eti sen edwuma mu ti sen ti say wo ye den
ontimi bi ho a 1 year akra na onte ne nkan fa ne ho won so twefo na wo frɛ na wo te sɛ me wafu mefrɛ eno ano on frɛ obi enti yen ablabo ne mfa ne ho ana yen nya fighting ne ba akro mi sister okuma se na me so me akra na mbra so wo boase but enketo ano papa ne pese o mabra abonye den ensei no mo ka village ho no omo a papa dey bi omo a papa na wo yele na wo de ne be ware ye ne de ono ne ma wo kromo ne ma wo nkokɔ busumi so ano wase ne nkola ni sika no ba no a wo papa wa no wo madada asa obehia papa asa no be ono me papa anwo yo ono me papa ne de wanfo ma nkwa kira wa yo mo okuro o de keto ane ba ye no be hu se ho ye village no ana o sa de ne koi eti ne ma ne de obi ani ho no ana o mu okrom na mu do mu ko school na wo ma ne de wo pese o mu nkakura na se ho ene obi pese o nya education na ma ne ba sa village ho no embo ankola ni sa village no mo wo sankole ye fa baby agrago sankore mpacha ho no tese eye village light crampo ni ho no akra pani na form 1 woman the book crampa ni reading enye form 1 on fie saying pacha 13 years or 14 and ono your ba na be ma and ba ko ka ho so pacha ono so 9 years or 10 years ono so ba na be ma pacha be ma omoye pacha mienu omienu na mema what do wo mo call ekra na se wona nya saying pacha getting to 2 years ni ono ma me so ja wade na nya saying pacha e ko be 4 years pacha okay meba aha Akoma 87.9 FM Onia TV engineer wa ha na wa be me no wa bebo yenko commercial break emra sisi ayeba ye ne Janet ebedi enkomo no kwasem sa asem na wo ka no me ho adwiri me pa se wo mutumi adwiri won nua nketewa ho na wo mu hunu se omo papa ba bia ode wo mu nua no amabra bo fa no emoa ti wo mu apese wo support nanso papa isi twintwa adan wo ba ibu nsam wana ye twe ho abasese obo me hu ye adan ene de mewe ya bo doctors menya hepatitis B ene na wonti oh hene yire doctor akosia dua ya wo power specialist herbal hospital ye dia wo sanya bi nie wo je hepatitis ayere se ho award nkwankro na se bibidru foko akansi wo na je hepatitis award wo je bi wo America ne UK abrochimem na aka so je ne kwa sa na fatty liver mo fra ye dontwon ebeko prostate ta kompa ju ko ma boso and all set it wo ko to dwenu aye goso kosokra foko power specialist herbal hospital we drug sa enye wenkwa osa ye de wodo bi oba unchira me ho se mebre kumasi wo fe yes Lebosomji road that's what filling station was enkran kwabenya pokuyasi SCP kwantempon so takrade anaje assets anaje MA primary school eshanimu telephone 0244 544 422 0200 383831 WhatsApp 0555 797878 Power Specialist Herbal Hospital your last stop men kokora branyina mata so pepche olman obi ne yire na o de ne ko hin mo saba madi na chi manin hu hwe o gafra nim se wani nye eni behia ABA hebas osofo 3 days osofo oyoni osofo abrantie osofo rasta bromai dokota kunyini no obepie wa santiman mu wono na da ABA hebas center no say ye glaucoma na sakata ye kan se ete wo kwa wani na woni ate yenye operation wo ho yen sha hwehwani wo ho yen fadro so mu ye ni so wo ho eno ani se wudi keke ansantam hwim wani so da ho clear woni haw kra say ye nam haw padia ebi ebeta ne te se wo bo da bridge kojo tokra no eno kra wo de kwa ebi ebesem na kanya na ho peme wodura ye fra ne sa manpower eno na be mo wo adwuma sa branche ebe una so ye kase ne wo do mahinkro Ebenezer Preparatory School wa Akoma senso ubehunu ABA Herbal Center wo kwada so dwina se toilet no ye adwuma ejoda kopem memene da yen e wo 0541 565 199 ABA Herbal Center mani so da ho Hey, you don't react. Like say grow fine dear. I'm fine, Papa. Why so? Sell us to grow fine. Why no me show crying. Hey, I worry for. Na dey na money just ya. Somewhere secret there.
grow fine herbal tonic. Ye moja drum was aba and for ye pa. Ye the young Kasaye Coco and Ashadaye. And Semuram, and was what dead. And to will be a wound to me now. Would that not cocoa? And I wouldn't send ya. Also, a new to a wound to me. A very papa so now. When I'm rare, we are doing a crabia. Now, say to see. Offering what I want to be money say ye. One room grow fine moja drum. Ne bony really says in ye pa. Grow fine herbal tonic. A super. And to be a open Kasiamotuno for the trim. Oh, Kumasi Asakarimapo. Was some chemical all chemical shops. And you have been driven to beer with him. So Princess for Sano Messi 0244 596532. And I say 0264 596532. Grow fine herbal tonic. Who's wrong? A Papsco, a bar capsules. A baby drew near to pay. Woman upon you, and you. The Jumedian said, a water model, and my braboni, you may, and you are near ye, in Shayanum, Indiana, a quayama, brabono, the different Jumay, the Epapano, net in Pedianafa, the Enya Papanasono, then the Sabbath, Emily Pedian in Yamotin. I defeat a call, Nipiano, a boy, a youthful and the best common tree, anybody friend. Detoxification committee. Detoxification. Any customer say Casco, a bar center, Nakofasa, a Brodiaba. Wait a minute, Mamba, pet, no, Unia, Oko goes to beer, open, a pub cook, a backup. It's when the other person to call a couple bito, a Casco. Hey! A Pasco, a backups, me acrobat, my Jimwadi. Yes! And Koda Omo Enya and Fee Edwin into me and Numbi. I pay for anyone one mamma fan for and so into me and Numbi. FDA AG a Jadi and Kratui at all. Okay, Mayama Mwakwaba, Emrakuma 87.9 FM on your TV or Sacrum TV. Akumabu some Jumediano and Noa and a washer na Utieno na Yabeko na Yenem Nas Aquacodi and Como. Women are family to me. Open that's scientific herbal. Memena Marcus. Mejoso. Mrs. Obi pe ayaresa. Emu ayaresa. Baby a apombi adwuma yefo wo na wo munim yade bia ntine so a. Akoma FM 87.9 Kumasi. Yo. Obisa for medenchie finance scientific herbal research clinic am obi biara wanya akonya wotie. Meni age pa se ene wanya akonya na wotie nax jumedi so. In fact ene yebedi nkomo mi no pe. Okay. Na nkomo no so imu hu am yi pa. Da bi ha me di nkomo ya me ka se obi atesa nkomo we bi da. Na nax ya hye. Abusa for the tie se ene yebedi nkomo afa ya Akoma ho. Coincidentally na nso ya Akoma FM. Aha so ya Akoma FM. Obisa for Akoma eku nipa do Akoma yare. Na de ehu na ya wo mu ni se. Nipa bebere Akoma yare na de wo mko eba to mo hu da. Na de ya na husam pa ni se. Yonkofu bi ho mo de. Omanya science no, sentence no, da mo bu mo ni aguso. Enti e be kire niema bia se wo tinka wo nipa dua mu a. Okay. E bia ye nka e bosa Akoma na nyede enya adwuma yi. No you very careful. If you say Akoma yare amedimbo ni bia beto Ghana ha say na wo dare ene ofrim ye kan baby a ye tini wa sore abusuon baby a. If you say Akoma yare no edia boni different pa cardiovascular disease. Nemum ni di pe sha daka mu boni fe no silent killer no kwa. Enti eto bia Akoma embog digidi bibia nyew ensiese na wonyare 87.9 Kumasi. Enti ehu hia se wo tie mi ana wo hwe mi na edu mebi hu se won sai tititi wona ntika kra bi na wa bre obu ho a ono pressure duro still pressure da bi oba check na wo sro mama nye wo number no answer. Okay me the number ne betudwa na wa friend wa jo special code because medie kese bi koso nyame ya aduma bo china ekosi fiada enti number oba free sisi anu wa jo special code no die nkomo no na wotu anamo aba no 0244 12
69 0244 12 69 after 0243 30 72 76 0243 30 72 76 mama wakoma nya adwuma yi a okokete so a woda wo bre papa obia da na nkwa wo ho no bia na wonase na pagya ho aneso nso asanso abafom ekọ na ebasa edu me bia mo nse ofisa na honam nyina yo basa enti ni wosisi moja ni ntimi mfro yi enti wanhwe yi a one day once wanhwe ya na ya ka kire wo se na wonyare ene ofrim na ne mama se doctor bi twere ma wo se kotwa ECG where electrocardiogram enye electricity ya Akoma no de bia so nsa no nan enne be kire se wakoma no ukoba no eye anasa na dwoba akubia asem bi beto mama ne doctor bi twere ma na unkuta 300 million ya to so about 300 ya untimi nkotwa na o ka sika eno na yesi nyame ya do wachina Wednesday Thursday ni Friday oba ye twa ye news kabia mama se ye dia Akoma ho nkomo dia ye ntimi nya onuanom mpanifuo mienu eye liver ni kidneys eno nso kokwale bu ne komfo no chenkofo bi wo dialysis machines ene timi bua nsa na liver ni kidney na ya adwuma na saafo ni bebre ye nkofo no mo ntan cheki o liver no mo kidneys ba hemfiri wo mo efise nei doctor Churema say koye abdominal scan yen check liver no kidneys oyo ba yentwa wode ne kan ho be ma yentwa prostate nkan mama se hunguta 4 million na menko eno nso ye de aka ho se wo ba ye nyiska bia yanyiska bia ye be ni free on say edu me bia ho so chibiti ka se bra me di bia ma o free ba on cha de kro ye tumre ni a chire wusie mama ye din koma fa Akoma liver ne kidneys ho de a ye mojam ya de bebre ensu aye no duane ye din from aye home eti yare bi tisa syphilis hepatitis B malaria typhoid ene junso mo yare obi nim ne blood sugar tese wonim ba bia ne sugar no kran de eda obi nim ne blood group mama test ahodo be ten amabobosi wo ko hospital bia na doctor se koye na nkuta 5 million na ye nyema eno nso ye ni free am obia wonse asem obi nsi da o ebi nsi Ghana hada na dia ye me ya ne say eye only Wednesday Thursday and Friday sipe na wo ban hye kakra bi na wo ho obetua wo card sika 50 cedis consultation 50 enhwemu anka ne bo bro tete wo 15 million no ba be ni free mama be na ma ne betu dwane location ne mo ma men ka asem we adokranti a wo so obi atu ade we hu anamo ne se titiriu omo enum ndro akọ atifi akọ atoye etwe sika twitwiri die epa ya se maye no omo ne yeto nsafo efi se mama se nhwehwemu papa nkoso a ayaresa emma ne wechena emma ade chenso anya den emma na nya doctor bi na nitiri mo den ana mbeso bi ahye ne nso no enti na wokọ ne nchen no wanka se kutwa Akoma kutwa scan koye labo yi koye wi doctor ni me se ne boarding okura wote ne no bo abubu o se e bi school o ni sika e de bedo no aka se koye test e 15 million enti wodon sabatu machine bi so keke na yare o wi asinye o de ato tiri so na owi a waje sika kase obenu mo dro na numa no na ho nto nyame adom 15 million fa shobutum o de be test no for free to your card 50 consultation 50 mama obu o ho a onim so yare ba open yare eno de bibia eno ni asibiti mako baby nimo on pay yare no na wo se ye nhwemu na huntie mu oduro na nkode a obeto oduro kakra se da ho de betimi mama baby a chichira abo na ho na eja no nhwemu a ye hu se yare we na ha wo no so no maduro ni wi a obesa aba wo se nkofo bebre omo no maduro no omo ho ye o ma na yare na kakakra bi bo nya akwanya because okotwa scan no okotwa 4 million to no se so ko doctor no hobi mu se doctor ma no maduro na wi se akotwa scan no onya 4 million no into review no kra onko yes obe nhwemu ni nyina free wie na no waduro na wonu waduro ni wie a sa be nhwemu ni for free biem na ye hu se yare no ekwa na nyame adom wadom e branches nyensa ene wo Ghana ha ye ne ye wokuma se ne de ahene makokoben wo de station wa test station wo se wokọ nask we nya ira kwan so won kan a nkafo muntie me ye pa ye wo taifa
Ofa Taifa ka so be see blue kiosk. Obedu on nask somebody can see ho no one follow baby as somebody no wa ba. Enkra mesawo Spenters. Or also be see Rainbow Supermarket. Behind Rainbow Electronics ehwa ene wo. To be the na obe friend wa do special ko nemu mesre wo mo ebe friend no. We the mesre me kan impress mesa sre mo. Oje number na family pa mako 10. Family pa 10. 10. No mo so ka ensem ya maka kire omo no mo so mra bi. If so bu ho a onyam we but be na on fan afidie nto onua TV ana say Akoma FM. Nti na wo de ama na so wagi obi nkwa. They say ya num nduro abredodo. Na once and for all no yehu yare no ye ntimi hu aduro aye de bema we make us obu an problem pan say doctor wakasa sounds wo mo yare bi adin mama say bobo yare din nemu yese de hawo no beka nyenye hwehwemu no so de nkasem wo de osa wo de typhoid wo de yawo wo de bra nyenye hwehwemu no ma free so for number of friend wa do special code no 0244 12 02 69 0244 12 02 69 after 0243 30 72 76 0243 30 72 76 mama asempadie etia sempantete nyina ne se hospital o wiase se lab ne scan eni Akoma ho nhia ne hwehwemu nhia ko bi amie hospital enko laboratory se koye lab kutwa scan koye wi eno nso na ne boya di the 15 million na unyanti da bia wokwa ye bo nsa no kekene ama unduru no ene de akonya na ba tinya bia de okina Wednesday Thursday Friday Accra aye Taifa Spenters na afi Kumasi ahenema kokoben tinyame ya adoma gi number we na frɛ o ba o card 50 na consultation 50 frɛ na gi code na frɛ obi kan ho na mombra ma bibia nkoye mai number ne 0244 12 02 69 0244 12 02 69 afi number ofra me na me fa na me din komo so no 0243 30 72 76 0243 30 72 Okay, mama Akwaba Emra 87.9 FM Onia TV or say Chrome TV na mema bedwafo Akwaba. Pastor Julius Akwaba. Na na Akwaba. Evangelist Akwaba. Yeah. Pastor Julius, Sikapa Akwaba. Pastor Julius, messages na na eba na madwena mo omo keka se obe makatene ho ne ade ze omo nzo mudika ne Beyonce le ba ha Beyonce ba ha ya okoya fe na abo na ode ba park na so kwa ya park na so ma acha de na o park na so edi at least omo kan o mudika but ma me afutu aya na me won se we are all kan ya moye na obe makatene ho ne ade na won so hwe ho yi me wa se mi ameka se o ade na nyam to nchekere wa etese ye nyam dwuma ye ya deliverance sem ne ade eto da ya obi wa chi no hu so obi ate ato na dwuma hu se we fake ya za na da ade na be peja wa na edo aba fom no na bo se za na nya za no mo yo aha ntino enu ma no we no unye nkodu ba bia wono no wona aya be ka te se de bi mo ka se anko beti ma avoid wo mo go beti I have rejected go beti enye se de wo de wano aka na obeti ma reject simple sa no yes how because ade na ye demonic sa we na wo ka no kura no so anya sofu bia ma na mfa ne se nsu and deliver na twitwa fast bia ma na da sofia mo mpa anya simple sa how ma ete se beyi he se wo banya beya se ono anya wele na beye untimi force ntu beye o se ono anya ade ba ko ne ko ya awu Kristo ni pa bompa se oba anya beye na ono anya na so beje mu a se so be oboa o de be se wade nyina untimi nyana we ona
when I can say no I so mad ye anya normal say what den ho what fancy so den ho kra mo ko wura ma wanya wura ma spirit in the do baby do na do baby say na anya mere say bi ahun ti say na mo ti amen no normal ya na mo comment ni ya na say mo so mo ti ma dwen but na me say ye fa addition wom no o say na aba no ene kwa ye be fa so ye nko ho na ye man ko ho arwa we obeti atoto mo aba pa to ade be china oba na he na say program utie no wansu ahwe en film no wansu ahwe en film ono wakọ amani wa bre hwe ene secondary no na mega secondary school say twa won hye nyina be bre na say me school father me school mother ene sa obi okọ ono akọ no ono ade ne bana hye obi nsa ho so onim ne he so obi okọ onim ne ba bia o ba wo mo ko school mo na wo pack wo ka na ohun se nipa na ba ho a waje o mo fe ni ntiro o se ne me ba hye ho so ye nipa so ye wan no am akwa so the ones a wona ko do school mo a waka kire obi se o me na hye won sa no ono so anya gidie bi e de ama no se nyinya me na be gina wachi a ma this time the school mo a disaster and okra pa na e ba ko and secondary schools JHS nyina the primary school nyina se nyinara aye problem se oba ho na se nyinya me adum bi na be boa and I was only Christo ni papa bi a wo ire wo mpa ye ne ade a edu ba bi a na ya lady bi di ne ba brem ya o se ne ba no ko school no ni ma de pa say wa bon ma chese odi say I say first no odi say fifo say third o say debe that and the school so and we ni ko be oni say ho de be okoya say ho ni pattern no odi say I so odi 8 the gaga so odi 8 am say na say 8 fi say kanya ba and the no say na so ne ma me say so na oni de also mo ye 10 odi no say 10 ko am 2 ejai amana ka 8 wa two again there's one and yet when I don't know I don't know not say and obaka say agudie obaka say ade no mpesua mama ye oni pele bi ahon mo ne timi kasa ba yi oba na dwene go oba school mo anam wo mo ne mo tena dex ba akoso o say o ya me dex mate me na metia na otia eti me hu so oni ma de eti me yi na dwene o de sua de me manifest eti a lot of things are going on so what is it to be a gay or be a lesbian or be a subawe mu or be akofa ba yi ni ade men try on kan try say go be to reject you because and tough cry obi nya akanchigu so de ma oba fi ya ba fi eti nya better sa de say wuti a na measures a obetim de agu akwam oba sum nya me ya bompa ye oba make sure say o man go school ya church mo fa yesu mo je twankwala no hia nya me fa ne dwantwa eti sometimes obi person o say akola but because of tumi na e dia akola na gine anya dwuma na o je jansa na fa say wi ase na hot ras adia Kingdom Herbal Center, Kingdom Garlic Capsules, and bitters, and yeah, they are no ABC immune system, no stress, yeast stress free or anxiety, arthritis. When I know one say hypertension, stroke, and they have diseases, cholesterol, and when you're managing no. When ya a year Kingdom Garlic Capsules and in the bitters, no Kingdom Garlic Capsules and in the bitters and a bebo Kingdom Ginseng Power Capsules, no and also a yadia a bebo bema. Wajina would now so papa a year and Momodia tremendous capsules and also a year infection and menstrual disorders, ne bad odor, the free or bar and Kingdom Co capsules dear a two cocoa acid de Kubenya Biato, a baby a tone no be a cash draggling when you know will be fresh 0597298855 0597298855 again Marco kakra meka nyina ne se abatan moma ye men bayi obani ko school obi ye na doye de on say o school no 4 years o say ni mama be sra ni 2 times ne papa de kura ohwe ono de wansi hokura on wawura mu awie futuo na ode ma ye no entina woni agoro nwani nko wo ma ne ho hwe wo ma ne yie obi ye shopping bia bre na wonte ase amesrew for the Christmas bi ani wo say obi ni wo obehwe wo ba ma wo se wo de no kakra wo betumi aye no ye Nsem pempem so wadu ise nye ne maame na be na nka wawu nka wawu oye onya akukodro who said that time no maame ni so hu say de cars na de me ba na be fie no ene niema wo de be fie no
ehu nti ese se me hwa enema bi na mebusa me ba no e na ono susu free na komam e na wo kaaye we nyina ya ade a ekoso mesira mo maamefo ebi je ye masika sei na wo fabre me ene de na ade ba afie mpacho adwuma ba ni wa bia ma na wonfa ne ma mra fie ede abrabo na wo ba na egbo a wonfa ne ma ne mra fie yesira mu na ma wo nkwala no se mu ntumi hwe mo mu susu wo mususu wo na munya ise nyame na hwe nipa ya national anthem nyame na hwe nipa ena nyame na hwe nipa na wo nkwala ne saa woni vision bia ma nkwala no na no ane se wo ena ma wudu baako ma wudu mienu na nkura no nyina na esese bobrabo ne ya ba be sefie ho yesere mo munya de mo ho be de be so maame nyame nhira wo be wo ba ne saa ma ye se wa me ne saa ma ya de be sie nye papa wawura mawie ene de wono de wo firi mu o na wo awutie ye ene watumi nya akokoduro baba betena TV kakraka yi so baba betumfo fa na wa to wa wuntumi nyina na chance yetete wo ho firi niema bi ho na wo ko ba bi na wo niema bi wo na esi wa brabo mu abra be ka kire wo maame be ka kire wa wofo se na ni pasmesi ye enkura no so munyai se mummoa niema so no ade bi wona esi mu abrabo ma meka misuro ebedru ona asai ebia na de hano no eso ochina wo de bia no anya nkwa yeni mu amanfo mo ba ha omutu nyina asai omuanya yare akese a omunya ahoden emfiri mu ebia ono de nyame aye na dom ne maame mpaye ene se de osika na agye ne ntem ebia na de wanya sa na obewu bone enti mo hwɛ mo ho yie obi ka se wo boa wo ahwɛ mo na wo boa wo no se be si yie ana enko yie ma se be ba be sei wo de da wanim eso enti kakra metumi de ametiefo no keda se obekua Dr. Congo Heba Center American Food one original Dr. Congo bam no e de ma wo se we chiri bramo waposo nkwanhie bi na wo unya ye fibroid ene ye actual chiri wo da wo ye furu mu ana se de yade de sitie bia no original Dr. Cote d'Ivoire bam original Dr. Cote d'Ivoire bam no eno ene ade e beboa wo kuma se se hwe bi eni takraze agona so adron kwanta fie kuma bodwe ase uniba ho nyina shaman ubenya bi mesa wa da Dr. Cote d'Ivoire to ne nsa de afrose owe kumfu etuam enu nti bomode ase nei ubetumi aba na ya de nyina wotutu ase ede ma no Dr. Cote d'Ivoire bam no original one na de TV ni so no twa na wo to bi a wo na original one kwan ko to fake abeka se nya adwuma sanse e bam no de ye adwuma se nkonya afre 059 8100244 059 8100244 evangelist mama tiawa yesa futuro nsakra nipa gise amani amahu eno na branti ya tomi na de wawura wa kwa aba no o ka cho se hwini ho a enyi na chi dabe te ye futuro de ma Ghana ye mranti ne ma ba se no empanyifo na yo nwadwe wo mo sa tibia ma so me de be sai nkoda because onu mu nko wa bra enshi nti obepese obi emra me hye na ran enna sese wo mu ye enra me ka me se abata ye nsore waka ye nsore fantoma mo ye yem na nkoda ye ne do mba wiase uja no saa nyame bebu saudache abofra no awode na ma won David nyom no wo ha no wo se mo fra ye onyankopon japade o enti wo no na kuya kan wo wo se ayi abo bi ba wiase se fromu alatemkura unma alatemkura anako ni ma boko alatemkura etwaboa busumi nse bia wo so na wona na ye ofe na so be wo a enkoda ne da achi eye wo a awurade bebusaw abata no so a mo nsra mo ma no ye besre mo mo nyina futu semi so bu se schools ensra ye ko busumi mo so me nyame ya adom busumi bia jaye ne ko ja ntumatwa ne fa paduane ko ne fa kosra oba no ne hu se de ne niema esi ko na fe what in paibo e de ata na chi na me say yes anima we ya erade ba gi ye ma no e from so wo mu de dey ada wo mu nyoma di so wo mu jai na se wo mu signal ba ko mama una ma pole like pole ya wo like pole no wo bi wa de aba mu se kambu mpaboa na sen so na esen we se wan de ko sen so
Almost signal back on. Yes, and let's area on if you are. Yes, and so. As we are the more. Won't mean you won't feel moon. Yes, you buy over 12 if you be in 2 million. But what the annual media on your vessel? Bon by. Never do some more. That's a ghost if you know home. I catch an American fool, no dear Mawa, but my dear so beco. Now, Abia would this year will now buy the year. I catch up with your penny say, Monfair, you know, contract in Uncle Man goes if you know home. Modiana so much date. The Akan one by fruit did that be any see, and they are dark and flowers, video on video, the annual best of who are say, software by your Fusumina, one more will be our package, you know, emo. To the answer by catch on so this year be a na person ye that say the akanyina no wo mo beje contract na hwe ho adwuma nyina ya ma ye wo asafo ye ben le ben kan be bia na koko board etan no e wo no udro na hu ye na ebisa ankelato ana afre 0322006221 0322006221 and 0243 737457 0243 737457 who must use serial logo mix no ye tombra papa ya che say den na ho de ne so hye say be now this is was money as 3 minutes we say che say ni nyina so abe kama enkoda ho mpene ho enu nti hye ne so ma me say home use serial logo mix tombra no also be the supermarket in provision store BMO ubenya be out of 0246 697358 0246 697358 sikapa ma ye ka me ma ne de but ma no so bi wo ho ma me fo ni bi so wo ho no mo so de aware akatakata wa so say ma ka so say me wo that experience ni bi and the kwan on be fa so kra kasa ho no wan hwe yi a minim so mo de aduro bi na ayi o said because the moment I more do a sakra be count, what me is saying. It is a obi and menwa. Me say no, me yes guy been a boy. I mean, yes, I did mama. Because no more the be mauno. Ubebu success can no munya free him. Because on campo near the mount. Make us also be man in it and every cry near man or the mount or mau half. It's one she. Obekwa me aka kakra bi nka me na fo no na se ma me wo hwe say eka kakra bi na so e na me kan me yes guy ni nyame adom ene me ma me mpa ye yes ade asamre no ka ba bi anipa ne nam enti we nye se bia me brand we osi kasa ye etire na obi kasa obesele ne ho no enye se oba besele ne ho but ye de wakomu a amboa no wo hwa eye na ye because okasa 1 2 bia na osu utimu sa de na waye no wanu ne ho me de mesre ma me fo ne ye che ye mana de ofie no omo konso a omo wode omo na mfo ne kire wo omo okona okacha so ma me etitini de eba so nyina akra wonim me na me che de aba so akra bi asebi na adwemu ndo ana ase hia wo fie sei no wa hwa na nyame anye na dom na ode ne ho akwa akodorem ye besra wo fo ne ye nya da age ma ye ma no na ye ne omu nni nkomo bibi sei no okoma obetimi no wedding nkomo na afi won so de obetimi de aboa no na ode aboa no mama nyame nka ye nyina ho na nyame hu ye mobo nyame nka ye nyina na nyame hu ye mobo ampa pascal back capsules na make am for dia ma wo bomodia ma wo sa enka bi na entumi emmoa obrebo no ho ban pharmacy BMO okwa wo so pe pascal back capsules ni be 0555 055 745 3579 055 7453579 can thank you about pharmaceuticals emulated about supplements no bomodi aso be kwa kotobu pharmacy BMO na wano no na tumi aboa SSA woni padua no ayi yade nyina free mo de ama wo 0555 610592 0555 610592 3p garlic mixture dra enetu pressure say na etu yade nkaye nyina ase de free ni padua no emu asthma stroke why ka say do sugar no was so ni ade no ni nyina no 3p garlic mixture be ye ho adwuma pa baby eto no bia no ubenya be 0248 928824 0248 Dr. Mu etwa say with the Zahara enupa no abedwa so nei etumi eboa ye pa we apomode mu Zahara capsules eno no ememedre eboa ma memegire na so hindi eba mesha typhoid ne malaria ne yade kan nyina so tu ase Zahara mesha ne G capsules no so de nemu san yade ne yade aka no etu ase se deku edrewei adanse efri mu ba no onuaje se wo so bi hwe na wo de eba ba bia to nro bia no Zahara Dr. Mu enupa current
ubenya biato for 0246348334 0246348334 Samen Vita ba mission ne capsules no again to say sciatica bema wayemre e wompamu na fe koko ene woni ema nyina no Samen Vita ebetu ase kwa ba bia to aduro bia na kwaje wo de 0240 616061 0240 616061 ABA back clinic and yade and how woman mo papa wo ba bia Mr. Wada bomodi ana fa ne kokuma se kwa da so dwena se main market wa wudura so pe ABA back clinic and yade de enya sam ketu akra and after hypertension stroke prostate liver ne kidney yade no so Dr. 3 days suffer rasta obetene te for 0541 565 199 0541 565 199 na woni mo bia also any need die sie pa mano eya haxamis channel ne capsules ne bi na onom na also ni na se betu say deku bomodi na friend 0240 238310 0240 na uko bia ya to andro bia so a ubenya bi power specialist eba hospital eho na Dr. Kushedia ya na wobutuo hepatitis B C and A fatty liver ulcer fibroid kidney stones no ni na so obetenete na SK no de we yefru na ya liver care no bua pa bo brabo no eho ban na jirikagiri so ye de ama mema wabo adabridwo na wo mo so etumi anonom de age 3.6 ubehunu power specialist eba hospital Kumasi no ye wo feyi asebosuntu road adua ya junction for 0244544422 0244544422 Shannon so Emma Mr. Josie Fashion and ama me atade a eneme de ahye Josie ewo Kumasi bomb so ne meet me the sports no and na edi enhwe ne munti upese wo pempa momba eniema wankasa wo niema ba bia odi ko bia wedding engagement na we adore ba bia wo ko bia no ma Josie empempa mo niema nyina fama fa wo ne ba bia wa abrochire for measurement Emma no WhatsApp ye bepam ne de ama wo 0243 433 465 0243 433 465 so ena she's at Dauroma or no ena ye me makeup na fe wa ma me wig kama na ode ashe she's ewo Kumasi Sports Stadium wani Unity oil no ena edi enhwe ne munti bomode a se wo pe working maker baby ama oba ehwe adwuma wo pe wig papa ya ebedi mfie kotopepe nso de tia na tia na che se eye she's akache ena ewo se wo kro bomode a na WhatsApp she's anasa friend no ewo 0249 155 776 0249 155-776 na any shize any enkomo aha ene de akoma mu nsem dwumade ni nyina ebesi ne ya story ya de to aso no ye nwie eno nti ochina ye wi a na ya fa ehun course minim se enra ye nua bema gain no de no enra ye tumi frɛ ya kyerɛ ya adwene ya kakra nti ye kyina na kyerɛ se ne de na ye nwie no echina ye wi a na kyerɛ se ya fa course ewo ho sa bre de abusua pani sami ya champo Shores Pepe Little Mohammed e de ye kɔ na yakotie agodie mu ensem midin e de Marcos program no eye Akoma mu nsem